Ɔdɔfoɔ, mema obi biara akɔ aba nso bio Emergency Ghana TV so na ɔdɔfoɔ wo wei na wei deɛ ɛdɛ trends dwumadie na mo somfo Queen mede ba bɛsom mo yi. Na yɛn sɛ bio mmarima a wɔn ntumi nka wɔn barima mfa nhyɛ mu na bɛ baabi a wɔn bɛdu bɛ bɛdu biara no ɔwɔ sɛ wɔn nwo baabi a wɔn bɛdu sɛ wɔn bɛdu na adongo ɔbɛwo baako tɛm ɔdu hɔ ɔbɛwo baako tɛm na a akɔ akɔsi ababaawa bi so ɔdɔfoɔ kyerɛ sɛ waprɔmisi ababaawa no oo master mua a ɔwɔ ne shop ɔwɔ nkora wɔ wadɛɛdɛɛ naa ama esi adeɛ ɔwɔ sɛ ɔbɛma no container ama wayɛ adwuma wɔ mu na container no esi a abɛdane ɛba de ama ɛyɛ ababaawa yi. N'akyire koraa de ne twa ababaawa no nso mu korɔ de n'asɛm aba ha de n'anim nisuo. Yɛnkɔ nkɔhwɛ deɛ twa ne nso mu ama ɔde abranteɛ ɛyɛ Kwabena de aba ɛyɛ program yi so a kyerɛ sɛ ɔresu ɔresu ɔresu. Yɛnkɔhwɛ mmra. Yɛba nso a ebi san toa so nti bɔ wo ho mmɔden sɛ wobɛhwɛ ama no akɔ awieɛ. Yɛnkɔhwɛ story no mmra. Ma me ma wo akwaaba. Na apom ɛte sɛn? Mm, okay. Eh, wo din? Kyerɛ fɛ me Lydia. Ɔbaa Lydia, Lydia deɛn? Lydia Amana. Lydia Amano. Ana? Amana. Amana. Lydia firi hene na ɛbaeɛ? Firi Jakobu. Jakobu. Um, anɔpa wia yi, Lydia. Mama yɛ bɔkɔɔ nso nyɛ bɔkɔɔ saa. Mahunu sɛ nyɛ bɔkɔɔ saa koraa. Bɛrima a me ne no te na me ne no woeɛ. Ɔnhwɛ akora no, even koraa ɔmfrɛ koraa mmisa sɛ akora no ho te sɛn mpo ni. Nyame yɛ adom a 27 June na akora no anya one year. 3 months na ofiri, me woeɛ 3 months na ofiri yɛn nkyɛn kɔeɛ. Ɔmfrɛ, ɔnsɛnde yɛ sika, ɔnyɛ hwee na mede no baeɛ. Mepakyɛ ɔgye berɛ ne kyerɛkyerɛ yɛ mu. Kyerɛ yɛ mu paa, wohyia no wɛn, wo ne ne tena, deɛ na ɛsii yɛ, mogyaeɛ, te sɛdeɛ wobaa inside no, woka asɛm no nyinaa te nisuo ɛma a ɛkyɛ sɛ obi afɔɔyɛ no, kyerɛ ne nyinaa mu. Mama, wei deɛ na meyɛ adwuma wɔ Ankamra nso mepam adeɛ. Mewɔ nkoraa koraa mmienu. Nti me yɛyɛ Christmas adwuma wie yɛ ne yɛbreak mbɛsra me maame no ɛna mede bɛhyia no. Nti mbɛhyia no, ɔka kyerɛ me sɛ n'ani gye me ho, ɔpɛ sɛ ɔne me tena na ɔware me. Nti ɛkekaeɛ na mete aseɛ nti mesan kɔ sɛ mekɔyɛ adwuma. Ɛna ɔkaa sɛ o baabi a meyɛ adwuma no nka ɛbɛyɛ a nka memmra me maame mu hɔ na nka memmɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Na me koraa meyɛɛ sɛ na me koraa mepɛ sɛ meyɛ adwuma wɔ Bɛkwae. Sɛ ɛnneɛ mɛba abɛpɛ container no bi na mapɛ dan bi arent na mayɛ adwuma na yɛatumi abɛn kakra na ɔsi o. Nti mebaeɛ na mekɔpɛɛ container no ne biribiara wɔ Bɛkwae. Ɛna ɔno asa afrɛ kaa sɛ mɛrente dan na mɛrente container no ne nyinaa yɛ ka. Nti saa deɛ a memmra na ɔnyɛ container. Yɛnkɔ Na a. ɔnyɛ container ma me. Ɛna mesi o mate. Nti mama yɛdidi mu ana mehu sɛ nyinsɛn ayɛ dɛ aba mu. Container no nso wɔ so wɔkɔ akɔmɔdi ayɛ biribiara. Ɔsɛ ɔkɔmɔdi container no ayɛ biribiara nti menye mu no na ɔsɛ me ɛyɛ Nyame adom na sɛ Nyame hyira me asu nnwuma na ma start adwuma no. Nti mama menye mu no yɛte bɔkɔɔ, menyaa 7 months no na ɔkra me sɛ wɔkɔ ne maame mo hɔ aba na ade kye a wɔbɛba. Nti wɔkɔ na ɔmaa me 1,200, ɛna ɔsɛ memfa 1,000 no ntotɔ akora no ho nneɛma bi na memfa 200 cedis no ndidi na ade kye a wɔbɛsan aba. Nti mama ɔkɔɛ 3 days na ɔmbaeɛ, ɛna ɔno nso te pataase nti ɛyɛ a na medidi wɔ maame mo hɔ a na makɔda hɔ. Nti ɔkɔ ɔde ne moto sii dan no mu. Nti mefrɛ no bɛyɛ 3 days time na mefrɛ no, mese bra kɔ bra, ɔkaa sɛ wokɔ ade kye a wobɛba. Nti sɛ manya 7 months, me nko nso na meda dan no mu, do anwummerɛ a na meyɛ mu na meyɛ mu, nti sɛ biribi to me a mɛyɛ ne dɛn? Na ɔyɛ sɛ ade kye a wobɛba. Nti mama mewɔ hɔ na menya akɔ wɔ hɔ sɛ ɔse me meyɛ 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 a wɔyɛ doctor wɔmɛyɛ me dɛn. Nti mankasa. Nti ɛwɔ mu a wamma, ɛna mesa frɛ no mese me sika asa, wokaa sɛ ade kye a wobɛba, 3 days ni wompae na so wo send me sika mama. Ɔso ɔsend me 100 cedis na ɛbaa 1,000, ɛbaa 1,000 na afrɛ me sɛ ɔsend me 100 cedis aba 1,000 nti me ɛntɛn ne 900 no nyɛ dɛn ma na me send ma me send ma nkɔ no mama abɛte me 100 cedis no so. Nti mama mewɔ hɔ na me sɛ nya akɔ wɔ hɔ na obi fɛ me ka kyerɛ me sɛ wokunu nso wasend wo 10 million sisi yɛ sɛ sɛ afa kɔtɔ akora no ho nneɛma. Wɔba wɔn ama wo 1,200, wasan ma 5,000 sɛ fa totɔ akora no ho nneɛma. Afei nso wɔnnu aduane fi sɛ ɔne mi wɔnnu aduane ma ne ni da da bia nso ɔbɔ akɔnma sɛ 100 cedis menu aduane nso ma ne ni da. Na mesi yɛ anaade asɛm na abele yi tete hɔ a wɔka ɛyɛ ampa so wɔba wɔn ma 1,200, ɛna ɛyɛ saa deɛ asɛm no yɛ nokorɛ. Ana mefrɛ no ah mama na masa te sɛ debi ɔne ɔbaa na ɛda sɔre wɔ dan no mu, ɔne ɔbaa na ɛda sɔre wɔ dan no mu. Ana me deɛ ɔmo frɛ me bɔ me amaneɛ nti mantumi anhyɛ me ho so mama na me bu afu yie paa na me frɛ no na me bisaa no na me se bla wo na ade me to hɔ sɛ wo ba wama me 5000 sɛ mefa ntotɔ akora ne ho nnoɔma ana wasa ama me 1002 ana wasa wo sɛ sɛ ne me hɛndɛ si da asa aba 1000 na wasa de ne nyina ka me ho na wasa asɔre a ɔne ɔba ne da sɔre na wogu m'anim ase pɔtɔɔ sɛ me mennu aduane ma wonni ɛfiri sɛ menyem yɛ Da bɛn na manoa aduane ama wɔadi? Da one day bi koraa meka sɛ meyare mentumi anoa aduane, ntɔkwaw ne me koeɛ nti da bɛn na manoa aduane ama wɔadi da? Woka saa asɛm no ayɛ den ato me so nti mama na me bo afu yie paa nti ɛma me ka sɛ sɛ wanka nokorɛ na so wɔretwa ntorɔ ato me so a ɛnneɛ nsuo na ɔyɛ so adwuma no medi gya no. Sɛ mama yɛse mabɔ dua nti kɔmfo baa bi bɛtɔ adeɛ wɔ me sister baako yɛ store na ɔbɛtɔ adeɛ na mebusaa no na meka sɛ sei na me kunu ayɛ na sei na mekaeɛ ɛyɛ duabɔ anaa na ɔse ɛyɛ duabɔ nti mefrɛ bɛrima no Na me na no, mefrɛ no frɛ no frɛ no wampeke. Na mefrɛ ne nua baa wɔde Easter post bɔɔ no amanneɛ, ɔna ɛyɛ bɛ panyin. Ɛna ɔsɛ ɔno nso frɛ no, ɔno nso frɛ no a ɔsɛ deɛ ɔyɛ a na ɔyɛ. Ɛna me na makɔka m'asɛm na adane asɛm. Nti ɛhɔ na me mekɔ kɔnfo baa no hɔ na ɔyɛ biribi ama mama. Esi sɛ 1003 sɛ 1005 na ɔmu dane dwane firi hɔ. Nti me koraa deɛ meyɛ m'adwene sɛ Nyame sɔ m'asomdwoe mu a menware biom. Nti yɛdidi mu ara na mewoeɛ. Me wu yɛ ɔmo yɛ me oplation ɛna ɔbɛyi me nti ɔbɛyi me baa fie wɔhwɛ me kama oh me maame ɔmo aka sɛ me nya biribi ama no nka ɔbaa na me nti m'anim ma no me nti n'anim ma no nti sɛ magyae biribi ama no aka nti mama ɔkra me sɛ ɔkɔyɛ adwuma hɔ mmra nso yɛmfa no sɛ menya bɛyɛ sɛ 2 months no kɔyɛ adwuma hɔ ma nso na me so yio oh ɔkɔyɛ week bi a na week no si Wednesday no waba na ɔde yɛ sika abrɛ afei ɛkɔ ɛdi bɛyɛ sɛ 1 month a wamba yɛ sika nso a ɛmma mefrɛ ne saa wɔn mpeke nti mekɔwɔ akora yi 3 months paneɛ na mbae mebaeɛ mafrɛ ne saa mpeke ne ho ayɛ hyehyehye 1 cedi kora nso yɛni bi ɔmfa yɛ sika nsɛndeeɛ na ma mefrɛ no nti mefrɛ no frɛ no frɛ no de maame lɛn nyinaa frɛ no bɛyɛ sɛ 20 minutes korɔ nti mo mu a na mehu sɛ ɔno ne phone afrɛ me. Ɔno nso at times ɔyɛ biribi a na wafrɛ me na magyina so na matie bi. Mefrɛ no wampeke a nti mepeke kɔ na mehu sɛ girl bi yɛ sɛ Ɔyɛ biribi a na wafrɛ no wagyina so atie bi na ɛhɔ no mente matie bi aseɛ. Wɔyɛ ebi a sɛ mefrɛ no wampeke a na wafrɛ me back na nkɔmmɔ koro no a na ade koro nti a wɔyɛ no a me ɔmpeke no na magyina so na mahu sese na me ama aka te no. Nti mewɔ hɔ na mehu sɛ ne number ne frɛɛ na mepekeeɛ mepekeeɛ mama sɛ na ɛyi phone na na afrɛ me na girls two na girl baako yɛ sɛ meka sɛ tɔ me drink na ma me no wantɔ ama me ɛna so ɛnyɛ na mɛsoma se yɛntɔ bi ma. Nti na girl sister baako nso tie kyɛ me ti sɛ sister no yɛ sɛ ntɔ ma wo yere nko na ɛyɛ nyina yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛnom. Nti ɔyɛ sɛ ɔkɔfa phone no na ɔyɛ sɛ ɛyi sɛ wanya kɔ obi gyina so nti ohu yɛ na ɛyɛ mmea. Meka hello, hello, hello that day mefrɛ bu bɛyɛ sɛ 30 minutes call ɔpeke no ogyina so saa mo nkasa. Ɛne wei deɛ wo nso mu kyerɛ deɛ. Mama ɛnyɛ agorɔ. Saa. Ɛna neɛ mefrɛ ne sister na mebɔɔ ne sister mu amanneɛ na ɔmo nso frɛ no, ɔmo nso frɛ no, ɔmo nso sɛ ɔno nso gyina so saa mo nkasa. Mama efiri hɔ bɛsi saa mmerɛ na mbɛ n'anya 3 months ɛnɛ 27 June na wanya 1 year, 1 cedi wɔnfa bi mmaa wɔn frɛ mu sɛ asa akora no ho te sɛ mpo. Ɛfiri berɛ a wotee sɛ wɔne mmaba phone no afrɛ woɔ Ane mama. na wopekee yɛ a ababaa no yɛ sɛ tɔ drink Drink ma ma me me no. ɛna Ah. obi foforɔ gyina akyire ka sɛ ɛnto Tɔ ma ma wɔ wo yere yere no nko nko a ara no. na wɔka tee kɔɔ no Ɛno ano no. Ɛne nɛ Ɛne nɛ mama. Wohu no. Mehu no. Wote ne nka. Mente ne nka. Wɔmfrɛ wo. Wɔmfrɛ me. Wofrɛ no a wɔmfa. Wɔmpeke. Ama akora no anya Sɛ sɛn? sisi akora ka no 27 June no anya 1 year. Saa berɛ no nso ɛbaa saa na akora no wɔ sɛn? No mama no efi no yɛmfa no sɛ wanya bɛyɛ sɛ 2 months, 3 weeks a ɔkɔ 3 months. Oo. Ebesi nnɛ mama akora no nso onni ahoɔden wantu na ɔyare sɛnea na mewo no wantu ɛnea na ɔpapa te ne nkyɛn wantu na ɔte ne nkyɛn nti ɔpapa firi ne ho no wantu seconds na akora no yare. Akora no bɛsu saa mama me sika nyinaa hye sɛ wɔ so wɔyɛ container ma me wan wɔ so ɔde dua sika nkyɛnse biribiara sika ma bra no. Nti mekɔɔ yɛ a mefrɛ bra na na yɛnya land a na bra no bɛ mu ɔde ayɛ biribiara paint sika ɔde awi ɔso ɔno na ɛsɛ sɛ ɔso ɔmu spray ho nyinaa. Afei mekɔ bra no hɔ a bra no ka kyerɛ me sɛ Kwabena kora container no kora wantwie nwie na ansa na mekora mɛyɛ ɔbɛyɛ container ma me na agye so me nsa ama no bɛyɛ sɛ 1500. Ɛna meyɛɛ mekɔpɛɛ sika bae na mekɔ bra no hɔ sɛ wode makɔnya sika no bi nti wɔnyɛ ma me. Bra no sɛ aka kyerɛ me sɛ wafrɛ me kunu na me kunu no aka kyerɛ me sɛ wɔnka nkyerɛ me koraa da sɛ wɔyɛ container bi ama me nti onim na sɛ ɔde container ne ma me a Hey! ɛneɛ ada sɛ ɔbɛma police fo akye no anaa ɔbɛtumi abɛgye container no ayɛ dɛn afiri ne hɔ. Na ɛnyɛ container yi ara na wɔde daadaa wɔ no? Mama, ɛnoa na ɔde daadaa me no. Ɛna wɔkɔ ka kyerɛ nipa no a wɔyɛ container ne sɛdeɛ yi. Ae wɔse sɛ ɔde container no ma me a ada sɛ ɔbɛme akye no atum no ɔmmɔ me amaneɛ koraa da sɛ ɔyɛ container bi ama me ɛna mama that day makoma metie mehu nea menyɛ ɛna me bo fui na nka mekɔtɔ shinap na maame mu kae aa Ka kɔtɔ shinap abɛnom ɔwɔ boa da. Ka mebɔbɔ no dua ka mebɔbɔ no dua mama mensu na medi mirika menhyɛ ataade soro kɔ yi na nko ara na ɛhyɛ me na maame mo sa me na ɔmo kae aa. Na shinap ne boɔ yɛ sɛn? Mama menim. Ɛna atɔ me sika na wode tɔɔ Cerelac maa bɛ yi a sɛ nka obedi ama yi. Ɛna nka nti nka nyɛ ɔmaame mu a nka ade sika kakra ne sɛ kɔtɔ syrup. Mama sɛ sɛ ntwa to so sɛ animguaseɛ bi na wagu mi o sɛ deɛ nyɛ o mentumi nhu. Aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn? Wɔde Kwabena. Kwabena deɛn? Ansa. Ɔyɛ deɛ ni? Ɔyɛ Bununi. Ofiri hene? Ofiri Takyiman. Ne maame mo te ayi. Me me kɔɔ hɔ no deɛ na ɔte Takyiman Nklamom, ne maame mo te Takyiman Klɔbɔ, nti seesei yɛ sɛ wasesa ne nneɛma no akɔtena ne ne maame mo fie hɔ. Oh, Takyiman Nklamom hɔ no. Ae, seesei nti ɔwɔ Klɔbɔ. Klɔbɔ, I see. Na na kyerɛ sɛ berɛ a wɔhyia wo no, wɔde wo kɔɔ Takyiman Klɔbɔ. Ae, wɔde me Ɛkɔkyia kɔkyia n'awofoɔ. ne maame mo. Ama nyinsɛn a menim nyinaa, wɔn nyinaa ayɛ aware. Mama, mekɔ asɔre koraa, mefrɛ Mefrɛ ɔmo bɔ ɔmo amaneɛ sɛ merebɛkɔ asɔre, mefrɛ ɔmo Friday no sɛ mafrɛ mo ba na wɔmpeke, ɔno a ɔmmrɛ me sika, seisei yɛnya four months ɛkɔ five months ɛwɔ sɛ yɛkɔ asɔre, ɛyɛ saa na m'ani awu, nti sika a ɛda hɔ na mede ayɛ ayi, mede atotɔ akwadaa no ho nnoɔma a mede atotɔ me ho nnoɔma a yɛde akɔ asɔre. Nti na kyerɛ sɛ bɛrima no ankɔ bi? Bɛrima no ankɔ bi, Ne busuani biara nso ankɔ bi? Wo nko. Obiara nso ansɛndi me one cedi sɛ memfa ntɔ pampers mmɔ akwadaa no koraa da. Wo nko ara wo ne w'abusuafoɔ na ɛkɔeɛ? Aane mama. I see. Na wo ba no, ɔbaa anaa bɛrima? Bɛrima. Yɛfrɛ no sɛn? Ɔde Dickson, Dickson Ansa. Dickson Ansa. Bɛrima no ara na ɛde akora no din wɔsapee woɔ. Na bɛrima no ka kyerɛ me, me yɛnya bɛyɛ sɛ ɛyi two months no, ɔyare me kɔda hospital na ɔmo bisa ne din. Ɛna me bɔɔ no amaneɛ nti saa time hɔ deɛ ne yɛ kasa. Ɛna ɔse o yɛ ɔbɛfrɛ ne sister mu nti ɛhɔ a na ɔmo de dii ne maame sɛ yɛnfrɛ no Dickson ansa. Mm ɛdi nti wɔn wia saa biribiara nni akyire ɛno ara sɛ yɛafrɛ wo aka akyerɛ sɛ akwadaa no Dickson ansa yɛkɔ asɔre koraa no wɔn ankɔ bi na anka mpɛ sɛ yɛkɔbɔ mpaeɛ de ama no nti saa ansa no hwan na yɛde no too no no no. Ɛnneɛ ɛnneɛ gye sɛ ɔmo bisa bɛrima. Na wɔammisa sɛ yɛde obi to obi agya wɔhyɛ no kawa na wɔahyɛ no ring. Na agya wabɛbɔ ne n'ayi kakra na ɔma wo biribi kakra na ade akɔto banke na kyerɛ sɛ yɛkɔ save de ama akwadaa no deɛ yɛde wo ba too no ansa woanhu no. Ɛyɛ me sɛ yɛde no to book mu nipa mama. Yɛde akwadaa no to book mu nipa. Na wo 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 kunu no wohwɛ no ID card soɔ no ansa nsɔ ne din so. Ansa ɛsɔ ne din so. Ɛnneɛ sɛ wɔde ne toɔ ne ho. Na bɛrima no ɔyɛ adwuma bɛn? Odi gala. Ɔyɛ galamsey. Na ɔyɛ galamsey no wɔ hene? Na ɔyɛ na yi ataase ɛyɛ aboabo ɛside hɔ baabi nkurase hɔ baabi. Ɛno origin bɛn? Mm, Amanseɛ Central. Amanseɛ Central, oh okay. Mm, nti ɛhɔ ana na wo nso wopam adeɛ no? Da me me wɔ mmeranso nti mebɛsraa me maame mo ɛna mede bɛhuu no wɔ ɛyɛ me maame mo hɔ. Ɛna yɛnyaa nkɔmmɔdidie mu a ɛma metumi baa ne nkyɛn wɔ hɔ. Nkɔmmɔdidie bɛn te sɛn saa no? Sɛ ɛdeɛn na wɔkeka guu w'asom saa? Sɛ mama ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena na ɔware me, ɛna me nso mete aseɛ. Ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo tena na ɔware wo? Ba ɔne wo tenae? Ɛɛ, ɔne me tenae. Ɛna ɔne wo awoɔ? But ɔwaree wo? Daabi. Ɔse deɛ nti na wɔne wo atena na wɔkaa ne mmienu bɔɔ mu, mepɛ sɛ me ne wo tena na mewɔ awoɔ, na wɔne wo tena yɛn nkoa no wanwo awoɔ. Menyɛ wie, ɔka kyerɛɛ me sɛ seesei manyem nti yɛkɔtɔɔ akwadaa no din a, na anka wayɛ me ho adeɛ ayɛ dɛn afra. Nti me deɛ m'ani da so, menkaa bi nhyɛɛ mu, mennwenee ho koraa da sɛ obetumi ayɛ me sei. Mm, ɛneɛ sɛ ankyɛ koraa na anye mo yɛ, wohyia me yi. Ankyɛ, mama ankyɛ, yɛkɔhuu n'abusuafoɔ baeɛ, yɛse ɔnyini nti ɔnwo, ɔno ɔwɔ ba baako. Ah, ɔkɔhuu w'abusuafoɔ? Ɔno Na kyerɛ sɛ. n'abusuafoɔ, yɛkɔhuu ɔno n'abusuafoɔ baeɛ no, nti na ɔno ara maame no koraa ɛka sɛ, mɛ, ɔ, ɔde m'abɛkyerɛ no deɛ a, menyɛ na yɛnyɛ dɛ, yɛnwo no, mɛyɛ me ho adeɛ. Na ɔno deɛ, wo, ɔde wo kɔhuu n'abusuafoɔ no, wo deɛ woamfa ɔno nso ankɔhu Wo nso abusuafoɔ? Oh, me maame ne me nua mo deɛ ɔmo nim no. Ɔno nso baa fie but me papa wɔ sɛhwi line nti me papa na ɔhu no nti yɛyɛ yɛadwene sɛ nka Nyame yɛ adom na ɔsoɛ me a na agya yɛakɔ papa no hɔ ne yɛakɔhu deɛ ɛkɔ ne wayɛ me ho adeɛ. Mm, ɔwɔ ba baako na wo nso awo da? Dabi mama. Okay, wode w'ani hu ne ba no? Ne mamfa m'ani anhu ne ba no but mehu ne picture. Okay, na eh, na ɔmaame se wanyini nti wɔnyɛ na ɔnware nwo mo a. Na kyerɛ sɛ wanyini kyɛn wo paa wɔ mfie bɛyɛ sɛn? Mama mehu no ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ 27 years. Ah! Nti yɛkɔɔ hmm, ɔboa yɛkɔɔ ne maame hɔ no nti wɔn sɛ ne yɛn nyinaa yɛ dada baako na mehu na ID card nti mehu na ID card na kyerɛ sɛ ɔwɔ 40 years. Hey! Wate so? Wate so. So wohu na anka sɛ wanyini. Ne ho soso deɛ, but wohu na n'anim no yɛ young face bi saa no. Ah, wei football age. Ɔno ɔka kyerɛ sɛ ɔwɔ 27. Saa na ɔka But kyerɛ wohu me. na ID card no ɔwɔ 40 years. Ɛɛ, na ɔwɔ 40 years. Nti ne yɛsɛ wanyini no na wanyɛ na wɔnwareɛ no. Nti mo mo tenaeɛ no enya abosome bɛsɛn ansa na wofa afuro. Fɛn sɛ menya bɛyɛ sɛ 6 months. Nya 6 months ansa mefa afuro. Okay. Na before a wobɛfa afuro no, saa bosome 6 no, bosome 2, 3, 4, 5 ɛne ade no, wohwɛ ne su a na n'ani abere sɛ wɔpɛ ɔbaa ne n'atena bɔ bra. Mama, mesi mehyɛ da ka kyerɛ ne sɛ menyem baa na menyem. Nti woma na mehyɛ da ka kyerɛ ne sɛ mayɛ ase na mekɔgye aduro wɔ maame bi wɔ maame ne sɛ menhwɛ na mene no anyɛ biribia one week. Saa time na me menses aba. Nti sɛ Nyame yɛ adom na sɛ ɛfiri hɔ kɔ na sɛ akora ne da yie nko adeɛ yɛbɛtumi ayɛ biribia. Nti ɛwɔ ha a mea mehwɛ n'ani da so ɛne metena ase koraa na pemfoɔ na watena ase saa no. Ɛne meyɛ si ɛna pemfoɔ na ayɛ si. Ɔsosoo sɛ kosua. Ahaa, nti ɛwɔ mu a na mehyɛ da ka kyerɛ ne sɛ Kwabena mayɛ ase a meyɛ o mekɔhwɛeɛ no ade no abɔ ɛne that day no meka sɛ wɔnsu a na meboa. Nti saa time koraa na me nso mebɔ me ho ban nti ɔyɛɛ saa na megyaeɛ. Na mahu sɛ kyerɛ sɛ n'ani abere sɛ ɔpɛ ba. Ɛna megyaeɛ a me ne no nyinsɛn a menyaa 7 months ɛne menyim yɛ mama ɛne ɔbɛbie fridge ma biribiara bi wɔ mu. Wowoyɛ no. Ah, menyim yɛ no Ah, menyim wonyim yɛ foforɔ no. no foforɔ no bɛbie fridge ma biribiara bi wɔ mu. Biribiara bi te sɛ deɛn? Watermelon, apple, kyerɛ sɛ agye sɛ manka sɛ me kɔn dɔ abɔ anadwo 10 Ɛserɛ, koraa wɔ bɛ aleefu, oh mama. ne nyinaa. Eh? Nso menya bɛyɛ Ah, sɛ ne yi nyinaa na ka ho. mama ohu sɛ afei 7 months wontumi nyɛ hwee obiara mpɛw no emu hɔ na odi m'ani. Eh, biribiara wɔ mu o, ɛserɛ, aleefu, twe na ta, deɛ kyɛ sɛ deɛ ɔpɛ biara. Wɔtɔ gu mu ɛne aporo, ɛne ɛyi kwadu, ɛne grapes yi, ɛyi strawberry, mɛboa. Biribiara Ah, biribiara asɛ na wɔ mewɔ fridge hɔ. mu. Biribiara wɔ fridge mu. Ne nyinaa ka ho bi. I see. Nti ɛna ɔdɔ na ne sikasɛm nso. Oh mama, menyim yɛ no. Oh, ɛneɛ sɛ mɛyɛ aduane a ɔno asɛ ne nkora aka ne ho nti ɔma me 20 cedis a no aduane a na ɔma abɛgye bi kɔ. Aha. Ɔno kyerɛ sɛ master mu a. Oh, ɛɛ, no ɔyɛ master. Nti biribi a mepɛ bi a na ɔyɛ ma me so menya 7 months no. Mama, 1,000 cedi na mede totɔ akora no ho nneɛma. Ne sika ɛwɔ mu yɛ 1,000. Bibia me na metɔɔyɛ. Akora no ho nneɛma mama ɛne me ho nneɛma menwo da. Wɔ Adɛn? bɛyɛ 4,000. Me me sika. Ne wɔn misa ne sa da because sɛdeɛ ne osi yɛ wɔ ahyɛseɛ yi na wobɛwoɔ na wamfi Seven woɔ. months yɛse ne suban no no yɛsɛ mma deɛ ba ohun mi na ɔstop yɛ menyam yɛ no ɛna ɔsan yɛɛ saa adeɛ no. Yɛsɛ ɔpɛ maa. Yɛsɛ ɔpɛ maa paa. Ɛno wote na wanyinsɛn anaa? Ah mama, ne ma efu apue ne ma efu apue. Wɔn na di saa akɔnkɔnsa ne kyerɛ wo a wanyɛ ne ntɛm. Mama, mi kɔɔ mu kurom hɔ, mi nya adamfo bɛrima bi wɔ hɔ nti ɔno na ɛflɛ mi a na agya mi ne ne didi nkɔmɔ. Saa time na abɔyɛ ne koraa wɔ hɔ na ɔka kyerɛ mi sɛ mehwɛ mi kunu ɛyɛ a na ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ mi nso osuro mi kunu ne bɛrima na ɛhyɛ ɔbaa na ɛhyɛ dɛm mu sisi yɛ. Wo kunu ne bɛ ɔba bɛ ɔba tɛm a wɔnyɛ mu no. Ɛn na ɛhyɛ dɛm mu sisi. Ah, saa bɛrɛ na ɔno wɔ yi. Na ɔkɔ ne maame hɔ. Ɛwɔ ɛyi tɛkyi maa korɔ bɔ hɔ no. Ɔno ɔbaa na ɛda sɔle wɔ hɔ. Wabere ɔmo maame nso ne mu sɛ wɔne wo. Mama, ɔsɛ mi sɛ mi mi nyim yɛ mi mi nua aduane ma no menyɛ ne hwee. Ɔkɔka kyerɛ wɔ maame mo. Ɔmaame mo mi nsi ne nneɛma ɔba kyɛ sɛ ɔma mi ɛyi wɔ sɛ ɔma mi 10,000 sɛ nfa kɔtotɔ akora ne ho nneɛma 5,000 kyɛ sɛ nsɛm bebree. Wama wo sɛ 100 million. Mama. 10,000. Mi nkwama deɛ ɛyɛ mi sɛ yɛbɛwo ne plane mu. Yɛnyɛ bi da ɛna wo bɛ. Meba ɛyɛ mi sɛ yɛbɛwo ne plane mu. Mo bɛwo na na mo wo ne plane mu. Ɛn na 10,000 nneɛma deɛ yɛbɛwo ne plane mu mama, ɛnyɛ yi. Na so ɔde maa ho. Ne sika nyinaa yɛ 1,000 wɔkɔ mi so wɔ maa mi 1,002. O na yɛ nkɔ ɔsɛnde 10 na ɛbaa 1,000 nti wunim sɛ anka afrɛ no nkɔ de zero baako. Mama, ɛnde ɔka ɔfɔ hyɛ wɔde mi zero nsam. baako bɛka ho na Ɔka kɛ hyɛ ten mi thousand. nsam, ɛnde ɔka hyɛ mi nsam sɛ ntorɔ ɔyɛ deɛ nti deɛ ɔkeka sɛ nea ɛbɛyɛ a maame no bɛyi n'ani ama no na watumi ne girl no aba fie hɔ. Nti Ɛno wo nti na ɔno ne ɔkeka. maame na ɔkɔ sɛ wokyerɛ ne saa. Ɛkyerɛ wɔn. Sɛ wo noa aduane ma Menoa no. aduane, mensi ne nneɛma. Nana, wo noa aduane. Mama, de bia menoa aduane wɔn de bi na mama mi yɛ ma nti ma noa aduane mi so odi matam a wɔse ɔba yi ɛmɛ ɔne ɔbaa te na wabɔ ɔbaa kɔnma na ɔsan kɔte sika nkɔtɔ aduane wɔ abɔnten ana mfasoɔ bɛyɛ na ɛwɔ so so ɔne ɔbaa te na wabɔ n'akɔnma na wakɔtɔ aduane wɔ abɔnten. Ɛne ɛnyɛ agorɔ ada a mɛntumi noa aduane ma me nua ketewa noa aduane koro obi aduane sɛ ah, aduane wei de lee ɛnyɛ ɔna ayɛɛyɛ. Ei, ade na ɔsɛ nyɛ ɔna ayɛɛyɛ. Sɛ yɛatwerɛ me din so abɔ m'aduane mu deɛ ɛneɛ menim. Ɔse ɔse aduane no ɛdɛ kyɛn deɛ da biara wo noa ma no no anaa? Dabi obi asu a mm Lee aduane wei deɛ no akyew nyɛ wo na ayɛɛyɛ. Ɛnyɛ anaa sɛ sɛn? Deɛ nti na ɔse nyɛ wo na ayɛɛyɛ? Adɛn na wammisa no sɛ nyɛ me na meyɛɛyɛ adɛn? Aduane no ɛnyɛ. Ɔse meyɛ aduane koraa a ɔtwam koraa ɔbɛhu sɛ aduane wei deɛ ne yere na ɛyɛɛyɛ no. Ɛɛ na kyerɛ sɛ ɛno deɛ ankɔ yie na ɔtafere bi hwɛɛ na ɔhunuiɛ. Ɔyɛɛ ɔdi kakra na wapia asi hɔ. Ah sɛ woka kyerɛ na wanka nkyerɛ no sɛ ne ne sika a wɔyiiɛ na ɛkyerɛ no aduane a wonoa maa no. Mama sika no deɛ da biara ɛno ara na ɔyi ɔyi hundred cedis a adwuma yɛ a oh ɔtumi ma me 1.5 ɔtumi ma me hundred cedis deɛ ɔbɛyi biara mede noa aduane. Ɛnneɛ na wote ntwobo kakra de sie na wontu susu kakra wɔ ho. Mama mese wotumi sɛvo no nkora bɛyɛ sɛ ten sɛn na wobɛnya ebi kora nso tɛdɛ ebi kora nso nso ɛnɛ de leave fa sika yi meni eh, sika mbaa mede bɛma wo ɔde yɛ kora bi wɔ a ɔmfa ma wo bi nso ɔbaa na ɔde ama wo. Nti no woa na na woyɛ wo master anaasɛ na wosua adwuma dɛn time Mama na mea mehu no kora na mapɔn me ho kora nya bɛyɛ sɛ 4 years kora na meyɛ adwuma. Ayɛ a wowɔ wo nkora gu no ase. Na mewɔ nkora na medi nkan yɛ adwuma wɔ Yakob na mewɔ nkora mmienu ɛna mekaa sɛ mekɔyɛ adwuma wɔ mmara so yɛsɛ adwuma no gyina so na mekɔɔ hɔ nso menya nkora mmienu nti ɔno ne nti na sisi a menyɛ adwuma sika mede start adwuma kora han container kora menni bi na mede yɛ adwuma hyɛ akora. Adɛ baabi a na wɔ no mmara so no na ɛnyɛ wo a wo container na wowɔ mu. Daabi mekɔ rente ba menya sika nka mebɛyɛ me me deɛ no. Ɛna ɔkaa sɛ ɔno ne bɛyɛ ama me nti menyae na mede saa sika no too hɔ. Saa sika no nso mama ɔkaa sɛ baabi a wɔyɛ adwuma emu nyɛ nti me ɔsrɛ me a mewɔ sika a memmɔ ne besia. Na mama ama mebɔɔ ne mu besia 3000 akɔdi ne hɔ wamfa ama me. Seesei a 6000 nso so na akwadaa no adi ama no asa no. Na ɔno berɛ a ɔkaa sɛ bɔ ne bosea 3000 no saa berɛ no na nneɛma a wayɛ de ama woɔ ɛduru 3000. Mama sɛnea me de agya me nim sɛ me kunu me ne no Ɔyɛ te ho adeɛ. kama ɔnyɛ me ho adeɛ nso sɛnea na ɔyɛ me no me sɛ abɔ anadwo 12 koraa a ɔpɔn adwuma koraa ɔbɛba abɛfa me na ɔde me kɔ fie nti Ɔdɔ sɛnea foforɔ. ɔdɔ foforɔ deɛ ɛyɛ dɛ. Wo nso wo ho ɔfɛ. Ɛnnɛ koraa adwendwene ne awoɔ ne ho adwendwene ama Ɛnyɛ wasɛe koraa wo agorɔ ho ɔfɛ. ɛnyɛ agorɔ mama. Nti ɛberɛ a wohuu no no ɛm na woayɛ adwuma kakra anya sɛn na ebia ɛda hɔ a Mama ɛnnɛ yi ahyeɛ? Ah na mɛyɛ adwuma anya bɛyɛ sɛ 15 koraa. Oh, ɛna Sɛ ɛnɛ. 15 ne sɛn? Eh, 150 million. 115,000. Aye, 15,000. Before wo ba bɛhyia Mebɛhu no na eh, mekura Kwabena ne sika. ansa no. Ah, mama, wo filɛ ayimranso a, sɛ nka obi rehwɛ me wɔ hɔ a, nka wɔmfilɛ. Ɛhɔ na menya adwuma, yɛka sɛ adwuma paa deɛ a, na menya adwuma, mama na menda. Nti sika nso deɛ metumi save sika ankasa. 15,000. Ah, mama. Ɛna aka sɛn? Ɛnɛ one cedi koraa menni bi da hɔ. Mefrɛ mesrɛ me nua nketewa mo ne me sister panyini na wɔn ama me 50 cedi ne 100 cedis na mede atɔ aduane ama akora. Mama metumi ka banku na deɛ mede di koraa na menni bi. Tɔ da bi a mese banku memene ɛnyɛ yie na mede nsuo na mede amene na mede ada. Nyame ne me boafo. Mentwa ntorɔ nso da na mama wote baabi didi da. Akora yi tumi yale na ebia me sika mehu sika nyinaa sa mama akora yi yale a menka sɛ mebɛyɛ yale ama ɛnɛ matɔ aduro 50 cedis da. Mɛkɔ akɔtɔ aduro 1.5 mede no bɛkɔ hospital 2 million 1.5 2 million 3 million mama week biako yɛ yare. Ɛɛ nkura nkura no wɔn papa nhwɛ wɔn mpo wɔn pɛ yadeɛ no wɔn tiri mu dɛ yɛ wɔn mu wɔn a wɔyɛ nhwɛ wɔn Mama no. so wɔn ni aduane bia wɔn ani wɔn ni wɔn ani deɛ wɔn ni ne deɛ ne yɔn vita ne salak. N'anum saa yɛ ne dɛ ka ho pere Mama ne nni ɛnɛ akɔda. baako nso adu 7 cedi Wɔn wɔdi ɔnni five deɛ wuo. times ɔnni wo dɛ ma no nkɔtɔ bi ma tete ba no wɔn wɔn gye baako kora mpo na ayɛ wo dɛ. Premani na wakɔwo no. Na kyerɛ sɛ deɛ mente aseɛ ne sɛ wowɔ manso sɛ mmranso wɔ ɔhene woyɛ w'adwuma adwuma ba adɛn na wohyia bɛrima no wotumi gyae baabi a woyɛ adwuma adwuma ba no locate kɔ Mama baabi sɛ me foforɔ. me meyɛ m'adwene sɛ nka mɛba abɛyɛ ayi mepɛ ko sika na nka mabɛ mɔdi container na mɛyɛ adwuma wɔ kurom ada sɛ bɛkɔ ayɛ anaasɛ ɔbo ase saa na meyɛ m'adwene nti mebɛhu no na ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ bi ama me ne deɛ ɛna metu m'adwene mu. Na sɛ mete aseɛ wo wopɛ bi ayɛ container but me no baabi a deɛ ɛyɛ me me problem ne sɛ baabi a wokɔɔyɛ no a na adwuma ɛba gidigidi ma woyɛ w'adwuma no ɛni sɛ nka wofiri hɔ. Mama sɛ deɛ Because woahunu bɛrima no ansa nka womfiri hɔ. Pressure to me so sɛ baabi a mewɔ me mɛtwe mpena. Hwɛ! Na ae. Wabɔ dam anaasɛ dam na abɔ no? Ɛnna mama ɔfrɛ me na sɛ meyɛ kɔ a deɛ aberanteɛ bɛyɛ no. Ah! Ah na ɔ dabi o ɔ ɔ ɔbaa hɔ no ɔbɛhu wohyia no no na wɔbaa hɔ no ɔbɛhu no sɛ mmarima no wɔn atwa ho ahyia wei sɛ ɔnofo no wei awoto. Na wɔyɛ kiss wo kakra na wɔadi ayitakra no wɔ so. Wɔbɛhunu saa mmarima no wɔ Mama hɔ. wɔanhu bi nso ɔka kyerɛ me sɛ me menni ne nkyɛn anaa ɔnni me nkyɛn na ɔba kɔ a barima bi me ne barima bi bɛtena mmarima bɛpɛ me. Ah, na Mmarima ɔbae na bɛfa me. mmarima gu ho deɛ na adɛn na wammisa no sɛ sɛ ɔbae na mmarima gu ho anaa wotwe mpena Wode anka abɛte ase ama adwuma no. no koraa mpo ɛyɛ boys and girls sɛ ɔfrɛ me koraa na sɛ ebi a me ne obi kasa pɛ ee that day no nyɛ easy ɔno asɛ yɛ yɛ na so wɔ su wɔ su ahyɛ me ɛyɛ yɛ no wɔ su ahyɛ me Ɔyɛ yɛ no ɔyɛ dɛn? No wɔ su mama ɛyɛ yɛ no wɔ su. Esu bɛn na ɛyɛ a wosu ne saa no su kyerɛ me yɛn. Hmm, mama ɛnde mi ti mi su. Ɛn wei 40 years fo su nkɔkora su. Wo dabi o me deɛ mente aseɛ no sɛ baabi a ɔno bɛhunu wo na ɔsɛ ɔpɛ no sɛ nka woyɛ mmɛɛmasɛm a nka ɔno na ɛbɛnya woɔ. Mama Sɛdeɛ ɛno wosi koraa mpo tie na nka ɔno na wosu ɛbɛnya me wo. su me ho ɛnna ɛwɔ he ɛnna ɛwɔ he me wo baako a wɔdaadaa me ma me wo wie yɛ no akora no kora nim ne papa papa koraa wobisa no sɛ ne ba no yɛ tuntum anaa kɔkɔɔ koraa wɔnhu. Sɛ yɛyi nkwadaa mmiɛnsa ne yɛde ne ba no ka ho na yɛka sɛ ɔnyi ne ba a, ɔnhu ne ba. Wowoi na ɔwɔ ha? Na ɔwɔ ha. Ɔkra so ɔkɔyɛ adwuma no, ɛne sɛ wamma biem bɛyɛ sɛ akora no yɛmfa no sɛ na ɔbɛyɛ sɛ 2 months, 3 weeks. Akora no nso nyaa 3 months pɛpɛɛpɛ na ɔtwaa no fu. Na sese n'awofoɔ ɛ ɛse deɛn? Mama me se me bɔ mu amaneɛ koraa sɛ wodeɛ sɛ bɛɛma no ɔmmɛhwɛ ɔnhwɛ akora no koraa ɔmfa me sika no a ɛwɔ ne hɔ no ma me na me fa nstate adwuma nhwɛ akora no. Mama me ka wɔn sɛ wɔn ne no bɛkasa wɔn nka hwee nkyerɛ me me ka wɔn ne no bɛkasa ɛno ano no wɔn mfrɛ me biem nyɛ hwee wɔn nka hwee kyɛ sɛ wɔn suro wɔn ba no wɔn suro no. Na pat ɛɛm pata ase hɔ no a na ɔteɛ no na ɔhan dan anaa? Ae na ɔhan dan. Na wokɔ hɔ da? Ɔno na me ne na na ɛte pata ase hɔ no. Ɛna na hɔ nso yɛse wɔde mmaa hyɛ hɔ. Mm, na sɛ menyaa 7 months na metee saa nsɛm no a yɛko wɔ ho no, mebaa fie na menkɔda hɔ biom. Nti ɔno nso mfrɛ me nyɛ me hwee. Ade kye a na ɔde hundred cedis ama moto de abrɛ me. Ade kye a na ɔde 100 cedis ama moto. Nti emu hɔ no, de wamfa me chop money amma. Ɛna obi frɛɛ me yɛɛ sɛ, wote a, wo kunu ne ɔbaa da sɔre wɔ mpa a mo ne ne mmienu wɔ so. Na fridge no nso ɛwɔ ne hɔ, na ɛyɛ me me dea na me mede kɔsii hɔ. Na mese saa deɛ mama mekɔfa me fridge na mekɔfa me fridge nti nipa no bɛbɔ me amaneɛ nso wamfa me sika ammrɛ me ɛnneɛ mekɔɛ ne ɔnni hɔ na mese wɔde me ka mede nkra maa ne fiewura no sɛ wɔde me ka nti metwɛn no na magye me sika na ɛnneɛ mekɔ na ɔde me chop money aka me ho na mekɔ ɛna fiewura no mekasaeɛ ara na mekɔeɛ nti mekɔɛ anwummerɛ mu hɔ na Yɛkɔ no a na mehyiaa bla no, me kunu no, nka mama nka ɔnyina hɔ mmusa me, me ne me sista mpo, nka ɔmmusa me sista no mpo sɛ, ɛdeɛn nti na mobaeɛ na fiewura no afrɛ me, mama wɔamfiri obiara sɛ obiara yɛ nipa. Na me san chase no kuro no so, manhu no, nti anwummerɛ na obi san frɛ me sɛ waba, wɔhyɛ dɛm hɔ na mekɔ holduu no, na ɛneɛ neɛ onipa fɔɔ yere me, na ɔmo tee me na bla no sa na ɔde dwaneeɛ, nti ahomakye meda sɔre na obi bɔ me kunu, mekɔ bie na ɛyɛ Ɛyi motoni no a na ɔde me sika abira me so. Me me ka no a ɔde me no deɛ, wantwea bɛsi nnɛ. 3000 no. Wantwea bɛsi nnɛ. I see. Na baabi a wofiri Mmranso hɔ no, baabi a wobae wobɛtenaeɛ no, na ɛyɛ he? Na ɛyɛ Jakubu Aboabo. Wɔ no, baabi a wote yi ara? Baabi a, me maame mo hɔ. Oh, na kyerɛ sɛ wɔammɛhan dan koraa ma wobɛsoɛ wo maame mo so? Mebɛsoɛ maame mo so. Nti Na ɛhɔ no, na woyɛ adwuma wɔ he? Na menyɛ adwuma. Ah! Nso ɔse ɔyɛ container no ama nti na metwɛn mekɔ rent bi na ɔse mengyae nti na metwɛn sɛ ɔbɛyɛ nti menyɛ meyɛ na ɔse ɛneɛ Nyame yɛ adom na mewo a na ma start adwuma na mama me nso metuu m'adwen mu. Ɛm aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM Ezra TV Makosɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na wotie no yɛne Lydia ɛɛ a ɛberɛ a wonyaa ɛm 7 months no ɛm ntɔkwa siiɛ Ɛwɔ wo ne Kwabena Ansah ntam anaa? Mama mpakyɛw ahe? Ɛdeɛn na Yɛnyaa ɛsiiɛ? 7 months na ɔkraa sɛ ɔrekɔ ne kurom aba no a, ɔkɔdi, ɔka kyerɛɛ me sɛ ade kye a ɔbɛba. Na ɔkɔeɛ a wammɛdi 3 days na meka kyerɛɛ no sɛ me nko ara na meda dɛm hɔ no, ɛduru anwummerɛ a na me yam yɛ me ya. Nti sɛ me nko ara meda hɔ na sɛ biribi yɛ me a, hwan na mekɔbɔ ne pono mu anadwo? Mama ɔsan tenaa fie hɔ kaa sɛ sɛ me yam yɛ no ya a, ɔnyɛ dɔkta. Ɔnyɛ dɔkta. Wo nso wokɔ wode moto esi dɛm hɔ sɛ menhwɛ mu ha. Sɛ menni hɔ a obi amɛda dɛm hɔ a ɔbɛba na akorɔmfoɔ abu pono no ani ayi moto no. Nti sɛ me nso meda me maame mo hɔ a, ebi a ɔbɛba na obi abɛwia moto no nti ɔsɛ meda hɔ. Na me nso ɔnyɛ no ɔmmra no. Asɛm a ɔsan tena fie hɔ kaa sɛ ɔnyɛ dɔkta. Na obi frɛ me bɔ me amanneɛ sɛ oh nti sɛ woyare wo yam yɛ wo ya na mese ae o. Ɔse wo kunu nso ɔnyɛ dɔkta. Nti Na wɔn mama. nso so wɔkeka nsɛm a ɛbɛma aboa ahwehwɛ ha wɔ saa akyerɛ wɔayɛ Mama na dɛn? sɛdeɛ wɔyɛ no, kyerɛ sɛ mekɔɔ hɔ no, o, kyerɛ sɛ nea me ne wɔn si teɛ no, Wɔn anim sɛ deɛ bɔe no ka no, ntorɔ na wɔredi, nti ɛyɛ wɔn ahomete. Nti wei ne akasakasa a esii wɔn ntam berɛ a Aane, wonyaa mama seven months a no. wɔkaa sɛ wɔma me hundred million ne 5,000 ne adeade sɛ memfa nkɔtotɔ akwadaa no ho nnoɔma sɛ menoa aduane a, wɔsɔre a wɔne mmaa na ɛda sɔre, wɔsɔre a wɔne ɔbaa na ɛda sɔre. Obi twa kyerɛ wo anaa? Ɛnyɛ easy, mama. Wɔn Me ara twitwa nso me. kyerɛ wo anaa na wo a ɛyɛ atetesɛm ne akeka Wɔn akeka? ka kyerɛ me nso me frɛ that day na na nipa sɛ sɛ menyi nni a memfrɛ me kunu hwɛ sɛ ɔbɛpeke a, mefrɛ no frɛ no frɛ no mama wampeke. Mefrɛ no frɛ no frɛ no wampeke. A Obi nso bi a bɛrima no ka kyerɛ wo sɛ obi aka akyerɛ no sɛ woretwe mpena wɔ n'akyi anaa wowɔ boyfriend bi wɔ baabi. Mama menyim hwan na ɛpɛ me, menya 7 months. Hwɛ! Wonni mmarima a wɔn abɔ wɔn kwati abɔ dam. Mama wei deɛ menya 7 months. Hwan na ɛpɛ me, obiara nso nim sɛ me ne na ɛte, m'afu bɔ m'anim. Ɛnyɛ easy nti mama that day na metete nsa nsɛm mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ wote hɔ no a wosɛe me a wohwɛ ntorɔ to me so wogu m'anim ase wo ne ɔbaa na ɛda sɔre wɔ hɔ na agu m'anim ase no wode tena na agu m'anim ase na sɛ woanka meka mama ɔse menya menya m'asɛm ana mese ɛnyɛ ɔne ɔbaa na ɛda sɔre. Ae, me ne ɔbaa na ɛda so, mɛsan ama no sika koraa ansa maba. Na mese, wonim na sɛ ɔma me sika na sɛ woanka asɛm no mu nokorɛ nkyerɛ me a, nsuo na ɔyɛ so adwuma. Ɛnneɛ mama mese mede nsuo no gya no. Nti mekaa saa sɛ mama no Nsuo yɛ. bɛn a wɔde yɛ adwuma na wode gya no? Mammɔ ne din. Me deɛ mese nsuo na ɔyɛ so adwuma, so wanka nokorɛ a, mede nsuo no gya no. Nti kɔmfoɔ bi bɛtɔ adeɛ wɔ me nua no hɔ a, mebisa kɔmfo baa na kɔmfo baa se saa adeɛ yɛ duabɔ. Wode nsuo no gya no? Aane. Na. Sɛ ɛm wɔse wɔne ɔbaa bi na Wɔne ɛwɔ ɔbaa hɔ. na ɛda so. Ɔsan ka kyerɛ me sɛ ɔbɛma ɔbaa no sika. Ɛna ɔsan gu m'anim ase a me mekɔka no, ɔsan ka kyerɛ me sɛ ɔbɛma ɔbaa no sika ansa waba. Enti n'aduabɔ no nyinasoɔ ne sɛn? Me deɛ me, ɛno ara sɛ mese nsuo na ɔyɛ so adwuma no, sɛ woanka nokorɛ deɛ ɛneɛ mede nsuo no gya wo. Ɛdeɛn ho nokorɛ? Sɛ wanka nokorɛ ankyerɛ me sɛ ɔne ɔbaa na ɛda sɔre, ɛna sɛ wanka nokorɛ ankyerɛ n'abusuafoɔ no sɛ Ɔmmaa me sika biara, na sika a ɔde maa me yɛ 1,002 a, ɛnneɛ mede nsuo no gya no. Nti mekaa saa, nkɔmfo ba no baeɛ no mekyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ wɔn sɛ ɛyɛ duabɔ. Saa berɛ no na anya sɛn? Na mewɔ 7 months, ɛna meyɛɛ me, ɔse memfrɛ me kunu na menna no, mefrɛ no frɛ no frɛ no wampeke, na mefrɛɛ ne sister de too n'anim, ne sister nso frɛ no frɛ no frɛ no ɔso wampeke, ɔse ɔsan aka ne fie hɔ sɛ ɔbɛma me me ho akyere me paa ma me mahu sɛ yes. Ɔbɛma wo ho akyere wo sikasɛm mu anaasɛ dua no? Mama, ɛm sɛ dua no, sɛ ɛnneɛ na ɔde me sika ba, nti yɛyɛeɛ a meyɛɛ no akɔmfo ba no sɛ Ɛnneɛ me na makɔka nti mempɛ wo sika mmra ne yɛnyɛ, yɛnnane, ɛnna ɛnneɛ mekɔpɛɛ sika baeɛ ne yɛdane yɛ, ɛnneɛ ɛyɛ biribi awie ɛyɛ me sɛ sɛ 1002 sɛ 1005 ɛnna ɛsii yɛ ne yɛdane firi hɔ. Nti mama meyɛ m'adwene koraa sɛ Nyame hyira me asomdwoeɛ mu a me ne no ntena because menim nya 7 months manhu n'anim da. Ada a mehuu n'anim ne sɛ. Wonyim nyaa seven Seven months months na no, wonnhuu no. Mama ɔte pata ase mete aboabo, da bi ɔde sika ma moto blɛ me. Ah! Manhu n'anim da sɛ Wonyim me. bosome, bosome mmienu, mmiɛnsa, nnan, Mama, enum, nsia, meyɛ nson na ten wonnhuu no. months koraa ansa merewo, yeyɛ me ayi operation. Mama, meda theatre ɛna mehuu sɛ Waba so ɔbɛhyɛ ne ba. Ahaa, wo se wo wo abosome nson no nyinaa woanhu no Manhu kɔpem sɛ n'anim wo sɛ woeɛ. mewoeɛ. Ahaa, nyɛ sɛ wo wo nyaa ɛyi bosome nson. Nhuu sɛ mewoeɛ na mehuu n'anim sɛ ɔbaa so ɔbɛhwɛ ne ba. Okay, Nti ɛna obetuatua wo ka nyinaa na yɛyii woɔ. Ae, Nti obetua yɛyii wo no hospital wɔtenaa wo bill. nkyɛn ara kɔsii bere bɛn na ɔkɔeɛ? Oh, na yɛmfa no sɛ 2 months. 2 weeks anaa 3 weeks na ɔkra so ɔkɔyɛ adwuma aba no a, wansi hɔ bio. Ɛkyɛ sɛ wo deɛ wowoo wɔ maame hɔ. Mewoo wɔ maame Na hɔ. nti wo maame te ase a ɔno deɛ ɔhwɛɛ wo kama. Ae, me maame hwɛɛ me. Na asɛm no siiɛ no wo maame nso no yɛ fine because waba fie hɔ ne ade. Wo maame atry sɛ ɔbɛfrɛ no ne no adi Mama, nkɔmmɔ? ɔfrɛ no, ɛsii first one no koraa baeɛ no a ɛsii a ɔfrɛ no, bɛhwɛ nsɛm a boy yi keka. Ɔnnya aboterɛ koraa ne maame no nkasa. Me maame nso so no, asɛ mennim, ɛba saa a na asɛ ɛha no. Kyerɛ sɛ da biara ɔdwendwen me ho saa, wasɔre ne nipadua so koraa because of me nti. Mefrɛ na meka sɛ ɔmma me sika anaa mefrɛ na mesu na meka sɛ menni sika na maame susu. Abla maame frɛ me ma me sɛnde ne sika. Me sister efiri mu ɔkɔ ɔde ne ba ketewa gyaeɛ. Me na na mehyɛ akora no so mama ɛnɛ menya 1 cedi mpo na mede ahyɛ akora no. Meyɛ adwuma, me na na mehwɛ akora, akora no bɛkɔ sukuu ɛbɛhyɛ ataade o, na neɛ week so bi a na masɛnde akora no, ɛnɛ me sister mo na ɛhwɛ no, na masan afili asan asu agu no so na ɔmama me bi ahyɛ akora no a ɔhyɛ m'akyi. Tɔ da bi koraa 1 cedi mpo, menya 5 cedi mpo na mede akɔtɔ sam na asi akora no nneɛma, mama na wodidi da. Ah, na deɛ wo machine wɛn? Mama. Wo machine na ade pam adeɛ no wɛn? Asɛm mpo si hɔ. Ma yɛnkɔ yɛ ne yie na fa pempam nkurɔfoɔ ntaade to ateteɛ yɛ bi na kyɛ sɛ yɛ yɛmfa nyɛ ne nkakra nkakra sɛ kyɛ ayi a teacher is always a teacher, a soldier is always a soldier, a policeman is always a policeman. So wahunu? Mama, Enti mepɛ sɛ adepamni is always adepamni, at least anyɛ bia no. Yɛde yɛn ataade zip bi, yɛn ataade bi ɛkye yɛn, deɛ Mama yɛ bi ehu deɛ yɛbɔ alteration ho. deɛ ne yɛ yɛ me ya. Me me Ei! adwuma nyinaa me nyɛ alteration. Ɛna sɛ no sɛsɛyi deɛ ɛnyɛ deɛ ɔpɛ na abɛnya o. Mama nti na mede no aba a me se me sika Ɛno deɛ wɔ no yɛbɛyɛ hɔ. ho adwuma but ɛnyɛ deɛ wobɛ na abɛnya at least afidie no wɔ hɔ a Sɛ me mepam nsa ka nkakra sika no nkakra. a nka mama nka mɛgye container no ma starte efie adwuma no ankasa ɛhɔ no nso Ɛno yɛ long process. ɔmo nim me nti sɛ woyɛ adwuma no a ɔmo ntua ka. Wo deɛ ma afidie no so yɛn kaa sɛ fa so o wo deɛ ma so fa si fie no anim at least obi bɛba abɛ sesei deɛ. Mama me sɛ ɔmo bɛ pam but ɔmo ntua. Ah. Wo bɛkɔ akɔtotɔ lining ne ade ade sɛ ɔmo nim wo yɛ free. Sɛ obi atade aba no a ɔse pam ha ma me ɛto ate pam no wontua. Mama wo wa charge no ɛnɛ mle yɛ pam ade a wo wa charge 50 cedis koraa ɔpam straight dress wo bɛka sɛ 50 cedis koraa ɔbɛka sɛ ne bo ɔden but ɔba na ate wo shop deɛ boɔ bi a bobɔ no bi a obɛtua. Ɛɛ sesei sesei nti woatena fie sɛn a wo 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 wonya adwuma nyɛeɛ woatena fie abosome anaa mfie sɛn. Sesei a matena one and a half year. The last time kora ɔsɛnde sika yɛ da bɛn. Mama menkae mpo, ɔno koraa ɔnsɛne me. Mekaa sɛ menyaa bɛyɛ sɛ yi no two months three weeks na ɔno ne maa yɛ sika kra kɔeɛ no ɛno ano no. Ɛno ɔma ɔkɔ no a ɔkɔ no ɔmaa mo sika no. Ae wɔma ɛbɛyɛ sɛ sɛ 2.4 sɛ 2.5. Asa. Ɛno ano no mama. Akora no nya one year. Akora no aka ayi na next month 27th na ɔnya one year. Akwabena nsa nim ne ba. Ɔnim ne ba. Sɛ akwadaa no yɛde nkwadaa bɛyɛ ten egu hɔ a, ne yɛka sɛ Kwabena nsa mɛtwi sene ba a, wɔnhu no. Wɔnhu ne ba. Sɛ akwadaa no yɛ tuntum, sɛ akwadaa no yɛ kɔkɔɔ, wɔnnim no. Ɔsɔ ɔpapa anaa ɔsɛ wo? Ɔsɔ ɔpapa. I see. Aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM Ezra TV Makosɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na wotie no menim sɛ mmarima no bi yɛ abonsamfo o sɛ wɔn yɛ abayi bonsam o sɛ mmaa no ɛ ɛ ɛ wɔ hɔ na kyɛ sɛ wɔn ɛkɔ so wɔ abrabɔ mu a Ɛyɛ a na wɔn mpo, sɛ ɛyɛ a mmaa no afi abayifoɔ na ɛtɔn wɔn ma mmarima bie sɛ wɔn mmɛsɛe wɔn abrabɔ. Kyerɛ sɛ wodwene ho a you just can't think far. Wei nyinaa aseɛ ne sɛn? Wɔ ne baabi reyɛ n'adwuma gye ne sika kama ne master. Woabɛdaadaa no ara mebɛma wo container wie akyire a wose maka akyerɛ wo sɛ mɛma wo container bi. Woasan abɛma ne ba, wowie yɛ a woasan ayi fum 2 months something. Wokɔ yɛ akora no ɛkɔ one year w'ani nhu no da ka prɛ maa da na wei ɛne sɛ anaa obi akɔka akyerɛ ne sɛ na wowɔ bɛrima bi wɔ hɔ nti bɛrima ne ba no ne akora wɔ yi anaa ɛne wɔn pɛ sɛ wɔbɛka bi a agye sɛ yɛfrɛ no sɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na wotie no maame pagya ɔmo kakra bi ma yɛn na wobɛsɛ yɛaba biem na kyɛ sɛ ɛm ɛm yɛ yɛba a na yɛaba bɛfrɛ Kwabena ansa na saa berɛ yi deɛ ɛɛm yɛne atutu aka yɛn nsam yɛne ɛda mogya mu paa ɛnɛ deɛ atiefoɔ ɛnɛ deɛ nti no sɛdeɛ ɛteɛ biara no wei ɛnya deɛ a yɛtena aseɛ ɛɛ wei no yɛntena ase menya accident no nkyɛe me ho na dua no ɛnsisi me ho so ɛɛ me ho me ho ntɔɔ me saa akua me ho ntɔɔ me saa ɛnyɛ easy nyame Ɛna dwom me ne kaa saa berɛ no na me use a ɛm ɛtumi save kakra ba sɛdeɛ ɛsisii me mu no nka yɛ nyɛ asɛm ketewa nka wɔ sɛ saa berɛ ɛ ɛnu bɛgye wɔ adwa ka ho bɛgye adwa tra ase na yɛ nyinaa wɔ biara ni abere baabi a yɛba no da mpɛkyɛ ɔbɛfrɛ wɔ maame no ma me sisi a Dabi me ne ama bɛfrɛ no ɛma yɛn sisi a na ɛɛ me deɛ. Ɛsi mu amu agye. Ɛsi mu amu agye. Amu agye. Ɛnyɛ easy. Nokwasɛm. Yehowa. Nyame na ɛde wakyɛ yɛn because ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛɛ nti me de me ho nam yɛ a ne me nipadua mu a ɛnsisi soɔ nyinaa bɛgyina hɔ. Um, standing innovation yɛbɛgyina hɔ because sesei deɛ um, ɛnyɛ easy. Ah, ato Kodo paa. Ato kodo nokwasɛm ɛm ato kodo. Wogyina hɔ nti yɛn yɛnyina hɔ nka ho bi. Deɛ ayɛ no deɛ ebi sisi. Deɛ ayɛ no deɛ sɛ nka MC afoɔ bɛtumi aboa yɛn na nka yɛn nyinaa mo apeke ahaa sɛ yɛgyina hɔ no a ebi afa yɛn ani so pɛn yɛn ho bi da yɛntumi nsie nnipa ɛwɔ show wei so na ɛm ɛnyɛ show a yɛntumi biribi ni a yɛntumi. Show wei is known for ɛboa nipa, ɛgye nipa asi hɔ. Yes. Efiri fi dada mu ba nyinaa no Yes. ɛba atiefoɔ boa, yɛkɔyɛ, ɛyɛ yie, Ɛyɛ wɔn yie, bɛdi adanseɛ. wɔn bɛdi adanseɛ. Saa na yɛde ne maako ne ne tii. Nti nyɛ afei na nneɛma ɛbɛsesa. Dabi. Ayɛ baako Mama ntumi hwɛ. nsa nsi bio. Ntumi nsa nsi bio. Mama hwɛ ɛɛ ɛwɔ sɛ Esther anaasɛ ne yɛfrɛ no sɛ girl yi ɔbɛwo ntaafoɔ wɔ yɛ hɔ a. Data ne yɛ wɔ nhyira. Ne yɛ wɔ nhyira ayi. Ah, ɛyi bɛhu no ɔbɛwɔ ɛyi ɛyi. Mu a ɔsɛ obi tɔn yogurt a. Ne ɔno nso tɔ nsuo no. Ɔno nso tɔ nsuo no ntafoɔ mmiɛnsa. Triplet. Triplet. Ɛno kora yɛde to ne din. Sɛ ɛka ne din ho. Ma obiara na ofiri that time bi ehunu mmoa a Awurade fae so bɔ a ababaawa no ma no wayɛ well established. That is ɛno kora yɛ baako no. I'm just trying to let the viewers know. Ɛno kora yɛ baako no no. Okay, pa pastor, yɛnkɔ eh, ahoma no so na Okay. sɛdeɛ yɛka bi a yɛagye yɛ ba no ato hospital bi mu mu ayɛ den no, ebinom ɛnt nti yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Ishmael maame ɛdi nkɔmmɔ. Hello. Hello. Maame na ho yɛ. Nyame adom o me ho yɛ. Yoo na Ishmael nso ɛ ne dabere mu no ɛte sɛn? Mpakyɛ Nyame adom ne ho yɛ ɔmo de nsuo asi ne so. Sesei ɛyi ɛ hospital bɛn na mowɔ? Mewɔ Mampɔnten hospital Joy. Ɛm ɛyɛ dɛn na mo kɔ pie hɔ because ne yɛnim sɛ nka nnɛ ɛɛ yɛn nyinaa yɛbɛsɛ ahyia deɛ na esii yɛ yɛ a maa mo san rushee Ishmael ɛde no kɔeɛ. Ɛna anwummerɛ na ɔbɔɔ wa saa ma adeɛ kyeeɛ nti adeɛ kyɛ no sɛ home no nyɛ ɛna mede no sɔɔ mmirika mede no baeɛ. Deɛ na emu ayɛ hu ɛwɔ no yɛnim sɛ wɔbaa ha nyinaa no na wɔbɔ no mmaako nkakra nkakra ɛm ɔkɔbɔɔ ne sɛn nko a emu yɛɛ den a mode no kɔɔ hospital yi. Home no sɛeɛ. Home no na ɛnyɛ papa nti ɛbaa yɛkɔ haa no mframa no kakra wɔn de ayi no butu ne hwene ano kakra ansa na wɔn de nsuo bɛsi ne so. Nti mo de oxygen si ne so anaa? Daabi sɛ de nsuo na si ne so wɔn ayi sɛ sɛ de nsuo na si ne so. Ah, bere a wɔn de no kɔɔyɛ no, wo rushing no kɔɔyɛ no, wɔn di nkan de oxygen si ne so anaa? Mpakyɛ, wɔn di ka deɛ no maa na ne home no nyɛ. Wɔn di ka deɛ no maa no ansa na ansa wɔn de nsuo no bɛma no. Na ɛm sese deɛ na doctors no ɛka, wɔn se deɛn? Wɔn nya nkaa hwee. Wɔn yɛ lab no baayɛ, wɔn nya nkaa hwee nkyerɛɛ me. Nsuo no nya nsaeɛ, nti wɔn nya nkaa hwee. Enti seesei wotumi didi, wotumi da, wotumi keka ne ho. Sɛn na n'ahokeka no ne wei no si teɛ? Mema no aduane a wɔnni. Wɔda hɔ. Mema no aduane a wɔnni. Memaa no mɔɔko koraa wɔanom nti wɔda hɔ nom. Ɔda me nan so wɔ hospital mu ha yi a. Okay, na yɛpɛ sɛ yɛhu no na yɛma atiefoɔ nyinaa hunu sɛ wɔnni ha a ɛnyɛ sɛ ebi a wɔwɔ fie na mmom no yɛasan agye mo ato hospital de oxygen asi ne soɔ na asane asan de nsuo nso asi ne soɔ nti no ɛm ɛde asɛm na wode bɛfa mframa mu ɛde ama yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ a wɔn hwɛ yɛtie yɛ because sɛ sɛ wowɔ ha a yɛn nyinaa yɛasɔre gyina hɔ o yɛnte akonnwa so Yɛasɔre gyina hɔ, asɛm no ani ayɛ kɛse. Ɛdeɛn na woreka akyerɛ yɛn atiefoɔ? Deɛ ɔtie me biara, wɔnyɛ me mmoa. Na me ba no san bɛda hɔ, yɛda san da hospital dendenden. Nyɛ sɛ ebi yɛ dɛ so, yɛda hospital. Deɛ ɔtie biara, wɔmmoa me. Mesrɛ obiara, obiara mmoa me na mentumi mfa me ba no nkɔ, anyɛ saa me ba no bɛfiri me nsa. Me nsa da me nsa yam mesrɛ obiara. Medase papaapa nti wo deɛ deɛ ɛbɛsi biara no na wama yaso ate wai. Mate mako mate mako medase. Me nso medase. Nti atiefoɔ ahoma no so na yakɔ no ɛɛm yɛne Ishmael maame ɛna akɔdi nkɔmɔ no ɛɛm ɛwa no bae ɛma ne homee no na ɛnkɔ yie nti agye sɛ yɛsan rush no kɔ hospital. Wɔno na ɛda hɔ no. Mepakyɛw ɛɛm brehwɛ bi ahomete na yɛni kan bɔ mobile money numbers no ansa. Yɛ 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 yɛn nyinaa yɛ gyina hɔ o. Ɛnɛ deɛ ɛnɛ deɛ sɛdeɛ asi ayɛ no mo adaworo mma mo adaworo mma mo adaworo mma anidie kwan so. Anidie kwan so, hwɛ wo ba ketewa no a wɔnenam fie hɔ no a ne ho anika anika yɛ a wɔma wo sere no. Wo deɛ hwɛ no na fa no toto akwadaa wei ho sɛ, sɛ yɛ saa wo ba no a, enti nka abɛyɛ dɛn? 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0599 0599 305 305 202 202 0599 05. 599. 305. 305. 202. 202. 0599. 0599. 305. 305. 202. 202. Ɛna 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. Wo a wode wo deɛ bɛba yɛbɛgye berɛ na yɛabɔ wo din no kama kama kama. Yɛse nnɛ koraa deɛ yɛ yɛnya nipa bɛ hundred sɛm a kɔ gye hundred cedis hundred cedis gye hundred cedis gye 200 cedis 500 cedis sɛdeɛ yɛn nua baa bi ɛm pa pa pastor wo wo wobɛbɔ mpaeɛ de ama no paa de ama no wɔ wɔ wama yɛ thousand cedis Nyame nhyira ɛɛ me paa. start yɛ no a meka yɛ no ɛna ɔde baa yɛ but ɔno yɛ hajia Hajia. ɛɛ wɔyɛ nkramoni Ɛɛ. wɔde thousand. Yɛn nua mo nkramofoɔ Nso bɛtumi yɛsɛ asɔpɔto alhaji alhajifoɔ hajia no, imamfoɔ nyinaa, imamfoɔ no obiara nso mo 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 bɛtumi. nua mo hu no Yeah. mo nua mo hu no yɛn na yɛde n'aba nti yɛsrɛ mo agyeafoɔ no wo a wohwɛ yɛ no so ka kyerɛ wo nua sɛ mo a mo nua na ɛyɛ dɛ ɛwɔ ha yi no. ɔmo de hyeɛ baako mo de hyeɛ baako ɛna ɛwɔ ha yi a seesei yɛnhunu deɛ yɛyɛ yɛn ho yi nti mo nkeka nkyerɛ mo ho seesei yɛgyina hɔ Yɛgyina hɔ. Yɛtwɛn mo. Yɛsrɛ mo, yɛse nnɛ yɛnya nipa Ɛnɛ hundred koraa deɛ. sɛ monye hundred cedis, Ɛnɛ nnipa deɛ. 50 sɛ monye 200 Ɛnɛ cedis. deɛ. Mo deɛ ɛ ɛnɛ deɛ ano ɛden. Monhu yɛn Ano mmɔbɔ sɛ ɛden. ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ no Ɛha ntɛmntɛm na adwen. kyerɛ sɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛyɛ. Yɛyɛ. Na ɛnyɛ saa a yɛdeɛ wohu sɛ yɛntu yɛ yɛnhunu saa adeɛ wei bi da. Yɛ start adwuma yɛnhunu sɛ akwadaa bi anaa panyin bi abɛwu atɔ yɛn so. Yɛnyɛɛ saa adeɛ no ebi ba. Ebi nsi da. Deɛ yɛyɛ biara no yɛgye nkwa. Yɛgye. Yɛyɛ yɛ ara na Nyame adom wafa yɛn nsa so na wagye no. Enti baako no asie no Yɛntumi mma wei nso Yɛntumi nsi mma biem. bi nsi biem, adaworoma. Yɛntumi nsan mma bi nsi biem. Ɛm, yɛntumi nsan mma bi nsi biem koraa. Yɛn ba no na ɛda hɔ no. Wɔda hospital mpa so seesei ara a yɛrekasa yi. Yɛadi nka ama no oxygen ansa. Wagye awie na ɔda hɔ no. Enti yɛrebɛhwɛ. ama akora yi afiri yɛn nsa anaa? Enti wo a wowɔ hɔ a anka woyi wo kakra a wode bɛboa me yɛde bi asɔ so agye ne nkwa no, enti woretena hɔ ayɛ nhwɛhaa sɛ akora no nyɛ wo ba ɛno nti ɔnwu anaa? Meka, mese, ebia wonhuu biribiara, ebia ne ti nhonoe, ne nan honoe, n'afu ndoae, ɛnti no ebia bɛka sɛ ɔyɛ okay, apart from n'ɛbɔ no a wohu saa yɛ kɛntɛn no, but deep inside, Deɛ akwadaa no ɛwɔ nipadua no mu no w'ani nhunui. Ɛno nso Ɛma kora na akwadaa yi wohwɛ no ehu. kyee a ɔnyɛ okay o. Ɔnyɛ okay. Ah, Ohu na sɛ ohu wohwɛ na. akwadaa yi kyee na wohwɛ no yie paa a wohu sɛ ɔnyɛ okay. 4 years akwadaa asɛm na yɛka yi o. 4 years. Sɛdeɛ Ɛno wɔn duru kora no sɛ sɛ yi yi a a wɔn wɔn ho ho anika anika. wɔyɛ bɛrima Ah, na saa bere wɔkɔ nka na n'aso wɔba. ɔden Na wotea wɔtea na no ɛnyɛ kakra. yie na Na wɔyi mpasere akwadaa yi kakra. saa nneɛma yi nyinaa wɔntumi Ɔntumi nyɛ. Clearly akwadaa no nyɛ okay. Ɔnyɛ okay. Ɔnyɛ okay koraa. Ɔnyɛ okay. Na wɔn sɛ accident koraa no deɛ biribiara ntwa ne nipadua no ɛno na ehu. Ɛno na ehu. Ɛno na ehu wɔde mm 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 wobɛhu wɔbɛwu ntɛm na deɛ epie yɛ no ɔno deɛ yɛtumi sa ne yareɛ ntɛntɛntɛntɛntɛm sɛ ne nan o ne nsa o wobɛhu sɛ yɛtumi ɛ ɛ ɛtreat ne ntɛntɛntɛntɛm na deɛ ɛhyɛ ne mu no ɛno na ehu ɛno o yɛsi biribiara nyɛ no o ne ho kama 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 wobɛhu 3 days wobɛkɔ yɛsi wawu o accident na wɔnyaayɛ no nti akora yi die yi ɛna ehu. Ɛna ehu na kyerɛ sɛ ehu adeɛ a doctors koraa ka sɛ ehu o ɛyɛ complex ɛyɛ ehu Ehu. ɛyɛ ɛnura. Na wobɔ doctor amane a. Na ese deɛ metumi nyina wei Wobɔ deɛ twɛn na menkɔ menkɔ metena study adeɛ no se wie. na ese deɛ Twɛn na menkɔ study ɛyɛ adeɛ si no wie ɛyɛ si ansa na ahoɔden yɛ o ansa na metena se. ma ma ba. You see, adeɛ oh, he is a medical doctor but he needs to study more. Ansa kò otuma ma clear details about adeɛ na yɛ ka. So we are talking about something. Ma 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 let me Ɛyɛ- do some prayer. Let me mɔ mpa. Yɛ mɔ mpa yɛ ɛma Ɛwurade yɛ bɔ mpa yɛ de ɔma a ɛboa yi ɛhyɛ wɔn nsa. Titiriw ne hagye a ɛnɛ yi wama yɛn 1,000 Ghana cedis. Ɔsoro hene so obi di ayɛmhyehyɛ ne akoma pa ɛboa sɛ ɔba bɛnya ahotɔ a wonyae ne saa da. Dabi. Bia na hagye wɔ akoma so adeɛ bi, bia na hagye wɔ kɔkɔɔ mu mpaeɛ bi a wɔrebɔ, bia na adwumasɛm, awaresɛm, akontosɛm, awoɔsɛm ayɛ problem a ɛnɛ yɛgyina saa nafɔ de bɔdie yi so, yɛgyina saa nadɔyɛ yi so. Ɔsɛ Ismael gyere 1,000 na yɛmfa nsɔ deɛ wɔn de ba so ɛmfa nyɛ wɔn nkwa. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Adesoa bi a ɛda Hajia so, Awurade wɔn nso soɛ no wɔ Yesu din mu. Amaneɛ bi a ɛda Hajia so, Awurade wɔn nso soɛ no wɔ Yesu din mu. Obi nyɛ biribi sɛyi wɔ abere a wɔ Awurade wobɛgyaa no saa. Ɛberɛ mu ayɛ dɛn na Awurade woda wɔ ne kyerɛ nipa. Yɛn mpaebɔ nie sɛ biribi wɔ Hajia abrabɔ mu a ɔbattle a, let it be an end today. Let an end of that thing come today. Awurade sɛ obi abɔ Hajia ho pɔ, sɛ obi de Hajia nam, sɛ obi abɔ no dua, Sɛ obi de nam nnuro so a, ɛnnɛ wɔ Yesu din mu, yɛbɔ hagyeɛ di ama aprada ankasa. Yɛbɔ hagyeɛ di ama ɔgyeɛ mmra. Yɛbɔ hagyeɛ di awurade ma fa ahodeɛ mmra. Afei yɛbɔ mpaeɛ sɛ, ma adeɛ a hagyeɛ ayɛ yi mpagya no nyina baabi a ɔkorɔ. Adeɛ a hagyeɛ ayɛ yi, awurade fa adom ne nhyira to n'abrabɔ so. Wɔn ka sɛ meyi thousand ɛde boa m'akɔsɛmfoɔ berɛ a yɛde Ishmael baeɛ no. ɛna manya anuonyam yi manya mpagya yi na yɛn kasa ampa wo na wayɛ yɛbɔ mpa yɛ de yɛ point of contact ma obi a ɔba nipa bi a wɔsɛn ne thousand wɔsɛn ne 2000 5000 10,000 ɛwurade yɛbɔ mpa yɛ this may be even 50 this may be an opportunity a wɔde bɛ elevate hɔ so obi sɛn ne 200 100 500 ɛwurade deɛ obi benya de aba sɛ akoma pɛm na de ama mo mo nye nfa mmoa na yɛn kɔ yɛ esima ho adwuma ne mpa yɛ ne awurade wasɛm sɛ nhyira wɔ ɔma mu kyɛ ɔgyeɛ ne mpa yɛ ne sɛ ma wo nhyira ntena saa afɔ no so titiri no obi a ɔyare da owusu ma afɔdebɔ yi ma ne adɔyɛ yi ma ne mmoa yi ɛnyini mfiri saa beaeɛ hɔ ɛmfa ne nsi baabi a ɛkorɔn sɛ ɔma anuonyam o na ɔmo kasa mpa yɛyɛ ebie no awurade wode adom adom yɛn yɛgye wo di Yɛnim sɛ wobɛyɛ wɔ Yesu din mu. Amen. Amen Nyame nhyira wo papaapa sɛ wote mpaebɔ yi na sɛ hyɛ sɛ woamfa wo deɛ koraa ma a na mehu nipa su a woyɔ wadaworo ma ɛnɛ deɛ sɛdeɛ ɛteɛ bia no ɛnɛ deɛ baabi a yɛba Yɛ nana ntra sɛ baabi a yɛ ba no ɔmo werɛ fi mpo yee awurade nyankopɔn mu ɛyɛ o ɛmu ɛya ɛmu ɛya ayɛmhyehye aba. Wohu sɛ woyɛ baatan na wohwɛ wo ba anim na ɛba a wawo no wode bɛgyegye w'ani na akwadaa no abɛtena wo nkyɛn. Wohu sɛ akwadaa bi wɔ hɔ a wama wei deɛ yɛsɛ wanto ne ni nti anto ɛno deɛ deɛ wonka hwee ma no nyɛ yie ɛno deɛ ɛnyɛ hwee sɛ woanhunu akwadaa no wamɛtena wo nkyɛn nti ɛno koraa deɛ woba na wafiri muo ɛyɛ a na ɛha adwene deɛ but ɛnha sɛ Deɛ wabɛtena wo nkyɛn na wo watete noɔ na ɔrenyini ba na wobɛfiri wo nkyɛn no, ɛno no ɛyɛ a na ɛno deɛ. Na miracle miracle ɛnya 4 years ne ho ani kɛne ɛsɛ sɛ kɔ 5 years kora miracle ho ani kɛne na sɛ miracle ɛnya problem ɔnkeka no ho ɔda din woyɛ parent a wobɛyɛ disturb wobɛyɛ disturb wobɛyɛ disturb yɛsrɛ mo. Wobɛyɛ de step. Ɛha adwene. Ɛha adwene. Ɛbɛwu ɛya. Ɛbɛwu ɛya. Ɛmfiri w'akoma mu saa. Da biara. Mese wotumi wofa adeɛ sei na wakae no. Wofa adeɛ ɛna nkanka ne sɛ wohu sɛ meka sɛ deɛ wabɛtena wo nkyɛn. Wohu sɛ deɛ wabɛtena wo nkyɛn asetena no yɛ soronko. Ɛyɛ soronko. Ɛne deɛ wo wamfa no amma fie no soronko wɔ mu. Ɛfiri sɛ ɔno deɛ wode no aba fie, wode no gyegye w'ani, wotwa w'ani a ɔnnie, ma ɔretiti wo, ɔrebɔ wo, woduru hɔ a wasɔ wo mu, ɔne wo regye w'ani, ɔne wo reyɛ sei, ɔrekasa kyerɛ wo, ɔmo ɔmo no no deɛ wɔfiri wo nsa a, ɛya, Akua, ɛya, Abawu, ɛya, Abawu, ɛya, wɔn a wɔn atwe wɔn, oh Jesus Christ, nkwa no yɛ 100 koraa na baako firi mu a. Ɛya. Mfiri wo ho ara ma kyerɛ sɛ wodane wo ho a, yei a yɛahu bi da Maame Esi, ae, Maame Esi wɔ akyire ha yi ara, wɔ Wura studio ha, ɔno nso de ne deɛ aba. Maame Esi, Onyame nhyira wo paa, na mma wo ba biara nnya yadeɛ bi a ɛte sɛ yi da wo nkwa nna nyinaa mu. Ae, Nyame ɔnhyira wo nso wobɛtumi aforo soro, wo nso wobɛtumi asɛnde wo deɛ, Hajiafoɔ, Alhajifoɔ, eh, mesrɛ mo o, mo nua Kramoni na anya, enti mo nso deɛ mo ne adɔyɛ deɛ, mo ne adɔyɛ deɛ, sɛdeɛ Hajia Sarah asɛnde 1000 no, mo ne adɔyɛ deɛ, enti mo nsɛnde mo deɛ mfa mmra, na yɛ asɔfoɔ yi mmɔ mpaeɛ mfa mma mo, nka nhyira nsɛm ngu mo abrabɔ so. Prophetically there is a wind ɔho, mehu sɛ mframa bi bɔ a ɛyɛ breakthrough. Wɔn sɛ mɛ ntaa nhyɛ nkɔm prophetically right now I feel it that there is a wind blowing a ɛyɛ a breakthrough. Obi biara a ɔreyɛ saa adeɛ no, Awurade bue ɔkwan soronko de ama no. Yɛmfa number no ma wɔn na obi biara a ɔde gyidie ɛbɛyɛ no, this is a moment of breakthrough. The wind is blowing right now. Ɛma obi ama ne mpa ne ho nkɔ. Just sow into it and tap into it. Na God is going to use this moment to change something serious in your life. Ma yɛmfa number no ma wɔn na let them sow. 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. 0599. 0599. 305. 305. 202. 202. 0599. 0599. 305. 305. 202. 202. 0599. 0599. 305. 305. 202. 202. Um, wobɛtwerɛ numbers ne mmienu nyinaa ne nyinaa yɛ mobile money account eh, ne nyinaa nso yɛ MTN edin no yɛ baako na ɛda ne mmienu soɔ Mary Akosua Adeh ɛno ne din a ɛda soɔ nti yɛsɛ wo ada anidie kwan so yɛgu so yɛhwɛ w'anim na mmemmobɔ edin no ebi na kyɛ sɛ yɛnkɔ yɛn Florence Ayene Nyame nhyira wo Flo. Sandra Sika Na Awurade nyɛ wo yie fo. Okay um, Comfort Ahenkan Awurade ɔmpagya wo. Daniel Fodjo Saa breakthrough yɛn ntɔ wo so. Stella Pokuya Awurade nyɛ wo yie. Juliana Appiah de Awurade 202 Nyame nhyira no Awurade mpagya wo paa. Eunice Ampoma de 100 cedis Awurade nyɛ w'abrabɔ yie. Priscilla de 100 Awurade cedis nyɛ w'abrabɔ yie. um, uh, Kutbila Sa eh, Sarah Awurade nyɛ wo mfiri amaneɛ mu. eh, Portia Kpogo Awurade nyɛ wo yie. eh, san so ɛna Ishmael Bintu de 100 cedis Awurade mmie kwan mfa ma wo. Mary Asare Awurade mmie kwan mfa ma wo. Regina Okai Awurade 100 mmie kwan mfa ma wo. Emilia Kwe Awurade mmie kwan mfa ma wo. Mariam Issa Awurade mmie kwan mfa ma wo. Jamila Tumumuni Awurade mmie kwan mfa ma wo. Shadrach Otu Ɔsoro nkata wo so. Alexander Ɔsoro Dujenfi nkora wo. Adams Ɔsoro Theresa mmie kwan ma wo. Prosper Akrigo Awurade nyi Ɔde w'amaneɛ. Nyame nhyira no. David Kujo Azuma 100 Awurade nyɛ wo yie. Grace Dodgy Awurade nyɛ wo yie Grace. Cosmos Appiah Awurade mpagya w'abrabɔ. Above All Powers Ventures Awurade nyɛ wo kɛse deɛ ɔkɔ sɛnde wɔ hɔ no. Mary Agyeman Awurade nyɛ ne yie. Enin Emmanuel Awurade nyɛ wo yie. Roland Bafo Asare Awurade nyɛ wo yie. wɔno de 500 cedis Awurade nhyira na ɔde Roland. 5 cedis to so Nyame nhyira Roland paa. Awurade Oh. bɛpagya wo. Amen Nyako Kate Nyame nyɛ wo yie. Martina Oxway Nyame 100 mpagya wo Martina. Joshua Lamte Nyame nhyira wo Joshua. Sabina Bekwe 100 Nyame nhyira wo. Ebenezer Abrefa Enterprise Nyame nhyira wo deɛ Ruth ɔkɔ sɛnde yɛ no. Ruth Chum Nyame nhyira wo Ruth. Vida Yeboah 100 Nyame nhyira wo Vida. Dinah Nsia Na Dinah Nyame nhyira wo. Stanley Amponsa Aboagye Stanley Nyame nhyira wo. Kwabena Pia 100 Nyame mpagya wo. Abiba Razak Nyame mmie kwan ma wo. Charlotte sorry Charles Odro Deɛ ɛda ɔkoma so ɔnyɛ ma wo. Ruby Kwakoa Ado Wo mpaeɛ bi a wabɔ Awurade nyi ano. Emmanuel Mreku Ntim Awurade nkata wo so. Mercy Bonzi Afidie bi a yɛsum wɔ ɛnyɛ adwuma. Mermon Company Limited onipa korɔ sɛnde 200 Awurade mfa ne gya ntwa wo ho nhyia. Jadu Alhassan Awurade mmie kwan fa ma wo. Ɛna wei yɛ Sarah deɛ no deɛ ɔsɛnde 1000 no Nyame nhyira wo Sarah. Cecilia Daa 100 Nyame nhyira wo Sisi. Francisca Anglo Adai 200 Nyame nhyira wo Francisca. Shames Ventures Nyame nhyira wo nea ɔkɔ sɛnde wɔ hɔ no. Francis Wahlberg Awurade mpagya wo Francis. Elizabeth Awurade mpagya wo. Margaret Ofori 100 Awurade mpagya wo Maggie. Cecilia Echama Beidu 100 Awurade nyɛ wo yie. Edwin Edwin ɛde 20 Nyame nhyira Edwin. Alfred Kwame Brook Kwateng 200 Nyame nhyira wo Alfred. Paulina Adubia 102 Nyame nhyira wo Polly. Okay, wei ɛne nso fa edin a aba yɛbɛtumi abobɔ na maame nkɔ 0599 no so na yɛmmɔ 0245 no numbers no 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0599 0599 305 305 202 202 Okay, Janet Ejano Nyame nhyira wo Janet. Emmanuel Wusu 74 Nyame Ventures nhyira wo Emma. Rosa Santewa Nyame nhyira wo Rose. Deborah Dufie Nyame nhyira wo Debo. Ernest Ado 100 Nyame nhyira wo Ernest. Owusu Vivian 200 Nyame nhyira wo Owusu. Sarah Akwa Nyame nhyira wo Sarah. Kwesi Apreku Nyame mpagya wo. Faustina. Kwaku Bɔma. Awurade nyɛ wo yie. Awu eh, Awudu Hawa. Nyame mpagya wo. Grace Nkrumah 100. Awurade nhyira wo Grace. Gifty Ayebia 100. Nyame nhyira wo. Prince Menu. Nyame nhyira wo. Grace. Nyame nhyira wo. Okay, um, 81 Lee George Ventures. Nyame nhyira wo. Benedicta. Nyame nhyira wo. Okay, ɛno ne deɛ aba wɔ um, 0599 no ɛso. Yɛsrɛ Awurade nhyira ɛde ma obi bia ɔyɛ. Ɛɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛboa. I believe that today is a is, is not that ordinary day. Mm. I believe that today is not that, and obi bia wobɛyɛ biribiara no Awurade de adom bi bɛto so a nsesaeɛ kɛseɛ bɛsi wɔ abrabɔ mu. The reason is that woboa ma nsesaeɛ si obi a Ɔda owu su nsesaeɛ bɛsi n'abrabɔ mu sɛ ɔbɛnya nkwa deɛ a, ɛneɛ wo nso obi bɛyɛ wo ho nsɛnkyerɛ, Nyame bɛyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Nti baabi a wɔ biara no, deɛ wowɔ a wobɛtumi de aboa Deɛ yɛn, wowɔ biara, wo deɛ yɛ 10, wo deɛ yɛ 20. Obiara ne n'ahoɔden. Nti deɛ Obiara ne wowɔ n'ahoɔden. deɛ wowɔ ahoɔden bɛtumi ayɛ biara, bɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ. Obiara ne deɛ ɔwɔ, obiara ne deɛ ɔwɔ, obiara ne deɛ ɔwɔ. Nti mɛntwɛn obi deɛ no, wodeɛ obi ama yɛ 1000, wo nso wobɛtumi ama yɛ 100, wobɛtumi de aba. Wobɛtumi ama yɛ 550 cedis, wobɛtumi de aba 10 cedis, wobɛtumi de aba. Nyame nhyira obi biara. We are praying for you sɛ adeɛ bi a ɛyɛ wo nso adesoɔ ebi kura na wo sɛnde no wo nso nsu wo sɛnde no wo nso ɛwɔ baabi wo sɛnde no baabi a wohyɛ no koraa nso nyɛ baabi a woda koraa there is a problem but wo de sɛnde God will deliver you. God will break you through. God will send help from somewhere for you. Awurade baabi ebi a obi pɛ ba ebi a obi pɛ ɛɛ ɛɛ krataa bi a obi Ɛpɛ adwuma, God will break you through. Nti sɛnde kakra bi a wobɛnya de aba biara no, na yɛnyina Awurade din mu mmɔ mpaeɛ ma wo sɛ, sɛ akwadaa yi ɛnya nkwa na wanwu a, wo nhyira bi a ɛfata sɛ Nyame de ma wo no, ɔmfa sɛ nhyira no ɛma wo. Ɛkwan bi a ɛsɛ sɛ Awurade bie de ma wo no, ɔmmie saa kwan no mfa ma wo. Na menim sɛ obi bi a ɔbɛyɛ no, ma ma Awurade de nhyira bɛto abrabɔ so. Nti baabi a wɔ biara, wobɛtumi nso aka akyerɛ obi, bia wobɛtumi ayɛ de video no asɛnde obi, wokɔpe yɛ link no a, fa sɛnde obi ebi a wo de wonni bi wode mpae na ɛtɛ yɛ akyi nyame hyira wo but wonim obi a ɔno wobɛtumi aboa yɛ mm. ɔno wobɛtumi ama yɛ sika ɔno mm. wobɛtumi asɛne bi de aba bɔ mmɔden sɛ wobɛba ebi a wo nso koraa wote kaa mu tie yɛn saa bere sɛ yɛ trɔtrɔ sɛ yɛ ɛ ɛ taxi mm. private car whatever yɛ wɔ adum wobɛtumi ato afa ase walk in and just come and donate sɛ o 500 o 200 o 100 o 50 yɛbɛgye na yɛabɔ mpae ɛde ama wo na yɛasrɛ awurade adom ɛde ama wo but yɛka kyerɛ sɛ awurade nhyira wo nobody can curse you dabi obi ntumi sɛ obi ɔn obi tumi de tɔfe ma akwalaa mm. ɔsɛ mi yɛ bɛyɛ fam akasa gu tɔfe no so nti akwalaa no nya bɛyi a i am mm. telling you what we are saying here is powerful than that yes yano asɛm a yɛka kyerɛ sɛ awurade wo nhyira wo mm. awurade nyi wo ama no mfiri wo so no it is going to work Amen. because obi yɛ bɛyifo na ɔkasa na ɛbɛm deɛ nyame nso ma kasa ɛyɛ ɛyɛ adwuma so just bring your donation sɛ wɔyɛ private car na ɔtem sɛ wote trɔtrɔ mu wote taxi mu bɔ mmɔden yɛ wɔ adum Na ɔnyi wo nhyɛ nipa bɔnefoɔ nsa. Ha na ɛyɛ me dɛ no. Mm. Awurade nyi wo nhyɛ nipa bɔnefoɔ nsa da. Mm-hmm. Yɛgyina asɛm wei so aka akyerɛ wɔn a wɔayɛ bi nyinaa de wɔn sika ba nyinaa sɛ Awurade a ɔkae nipa no ɔnkae mo. Ɔnyɛ mo adɔyɛ no bi. Ɔntwerɛ mo din nhyɛ saa nkaeɛ nwoma no mu bi sɛ mmerɛ bi wɔma buku no so na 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 anɔpa no wɔpɛ obi de n'adɔyɛ ayɛ no a Awurade ani mmɔ wo din so sɛdeɛ wayɛ no awie deɛ woyɛ no nnora firi benada yɛ a yɛhyɛ aseɛ deɛ woyɛɛyɛ obu a yɛpɔn a ɛfiri anummerɛ kɔ wo na wobɛyɛ ɛkyena memene fone no yɛnum no kwasiada yɛnum no maa kɔɔso fone ɛyɛ 24 9 o dɛm ka 24 7 kura ɛsɛ tu dɛ 24 9 yɛde 9 aka ho ɛyɛ 24 9 kyɛ sɛ da bia bɛfrɛ bi agye sɛ wada anaa wɔdware nanso n'ani te yɛ adwaeɛ pa mede bɛkɔ adwaeɛ saa keesi wei deɛ ɔde bɛkɔ mede bɛkɔ adwaeɛ wɔde nsuo gu no kwan aforo bɛgyae mɛgyae mɛpepa me nsa no mafa Enti yɛbɛsrɛ mo, Awurade bɛma buuku bi so na sɔfo ka di yie. So aho eduru baabi abɛhu sɛ in the realms of the spirit na adeɛ bi yɛ. Enti sɛ Awurade dan n'adi kyerɛ n'akoa bi na wowura mu bi pɛ. Adansedie adansedie nyɛ biribi a ɛyɛ sitie o. Ɛyɛ sitie. Adansedie ɛyɛ sitie. Yɛka ne sɛ yi yɛnhunahuna wo, yɛnfu abɔdwesɛ mm. kumoo ne abɛgyina na fundaka di w'akyi, yɛnka hwee nkyerɛ wo. Ba deɛ yɛka yɛ yi, sɛ wotie yɛn, sɛ Awurade asɛm na ɛka sɛ yɛnyɛ ne yɛyi, fa wo wuram bi. Na nka yɛ nwoma bi wɔ hɔ. Awurade bɛma so anɔpa bi, ɔbɛma so awia bi, ɔbɛma so anwummerɛ bi. Bi anadwo a wada borɔno no so koraa na arm robbers yɛsɛ yɛwura fie biara mu meka wo na sɛ wo fie a obi antumi nwura ɛfiri sɛ wakae wo. Sɛ woahunu mmɔborɔni bi mmɔbɔ. Akwadaa no hia wo mmoa. Baabi a wɔda sese obiara nim deɛ ɛbɛsie. Nobody knows. Yɛbɛsrɛ, yɛmpɛ sɛ yɛbɛhwere akwadaa wei. Yɛtenatena ho adidi ho agorɔ a ne yɛka ebi a o sɛnde adeɛ a meyɛ de akɔgye obi. Fa wayɛ adeɛ 50 pesos no wayɛ adeɛ. Mm. Wayɛ adeɛ nyame nhyira wate. Na mmom ɛnɛ sɛnde 2 cedis na ɔkyena wasɛnde 5. Enu dwada na ade 20 aba. So na yaboaboa because baabi aduru no ɛnyɛ ɛnyɛ mm. nketenkete asɛm. Yɛsrɛ mo Awurade ahyira mo. Mo Awurade ahyira mo. Mo Awurade ahyira mo. Yee obi nfa wɔde ma Mahama ɛyi ɛyi ɛɛ. Wɔ akwadaa bi a wasan. Ibrahim Mahama ɛma mi. Operation $70,000. Oh wafa ne de ne kɔ. Oh yee awurade obi wodi obi kura ma yɛ ne namba ne yɛn frɛfrɛ bɛtɔ mu a. Wo awurade ahyira wo a wote yɛn de ɛnɛ sɛ waa na wonyɛ koraa no apere w'adamfo bi ka kyerɛ sɛ wɔn mu si akwadaa bi wo deɛ ma awurade nfa wo so na ɔnfa obi mmra na yɛn kɔgye akwadaa yi nkwa na wɔtwe mu kan duru June ending ah, na nka yɛate asɛmpa sɛ akwadaa no te ase na afei wɔba Ghana awurade nhyira mo. Papa ma yɛmmɔ numbers no bio na yɛntwa yɛn ho mmɛbɔ adanseɛ nkasa kakra mfa na afei yɛnkɔ case no so. 0599 0599 305 305 202 202 0599 0599 305 305 202 202 0599 0599 305 305 202 202 ɛna 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0245 0245 30 30 14 14 62 62 Edin no yɛ Mary Mary Akosua The House of Akosua Ezra eh, Worldwide Ministry mm. Aburokyirefoɔ no mo adaworoma ɛnyɛ sɛ yɛbɛba papa show so dwoada ne yawoada no ɛna mm. papa bɛka na mode bi bɛba mo adaworoma mommɔ mmɔden a mote yɛn ka mo nso mo nsan de bi mmra yɛsi asɔfoɔ ne nsɔrensɔre ne mfa bi mmra yɛn nso na kyerɛ sɛ House of Ezra members nso na mo nso mo yɛ mo deɛ na obi ahwɛ so na wɔn nso de ayɛ bi de aboa nti mote yɛn ka mo nso momfa mo deɛ Ɛmfa ɛmmra me maame afie a wɔdɔ mo Mister Josiah Nnyim Asare mente wo nka o Ghana Association yɛtwɛn mo Ezra Fan Club yɛtwɛn mo ɛɛm Nana Yaa Agya mo ɛna afei Prince mo. Kyerɛ sɛ ɛmmoa. Na baako bi a yɛwɔ hɔ a na doctor no frɛe sɛ another one bi aba. Me kunu deɛ ɔse ɔnyɛ ɛna mese no kɔyɛ. Na menim nea ma ma mabisa Awurade. Ɛnam adɔeɛ bi a mayɛ nti, nti kɔyɛ. Menim sɛ Nyame bɛhyɛ ne ho animuonyam. Marcos, Ɛberɛ a yɛde Little Kwaku bɛtoo so ne honam no na ɛrekɔ no, na meka kyerɛɛ Awurade sɛ, Ah Awurade, sɛ woatumi ama akwadaa yi honam yi akɔ a, me nso me kunu honam yi, ɛberɛ a wɔkɔ akɔwɔ paneɛ yi, baako pɛ ma ne ho ntɔ no. Na nhyira nka Asafo Awurade Marcos. Paneɛ no yɛ four doses of injection ɛsɛ sɛ wɔ take ansa na yɛhu results. Na baako pɛ na me kunu awɔ. Na sɛdeɛ little Kwaku honam nyinaa kɔ na ne ho ayɛ kama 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 no saa na me kunu nso honam atɔ so kama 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 a ɛyɛ doctors no nyinaa koraa nwanwa. Enti me kunu awɔ dose no baako, first dose ɔwɔeɛ no ne ho atɔ no, second dose ɔwɔeɛ no deɛ seesei koraa wonhu no kyesɛ biribiara kyesɛ adeɛ a Nyankopɔn ayɛ. Enti anuanom sɛ motie me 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 yɛfrɛ no sɛ me testimony yi a, deɛ obiara wɔ biara Nyame yɛ adom a mesan ɛreba abɛbɔ afɔdeɛ bio ama little Kwaku. Me saa de bi ɛsɛ bɛka deɛ me me donate yɛ no me saa de bi ɛɛba abɛka ho. Deɛ Nyame ayɛ ama me ne me kunu ne m'abusua no no ɛnam adɔeɛ kakra a yɛyɛ maa little Kwaku na little Kwaku ɔyɛ nhyira wabɛyɛ nhyira ama yɛn nyinaa nti Nyame nhyira mo ne adwuma a mo yɛ monkɔ so ara na monyɛ nnipa bi bɛbu mo aba mu nanso ma mo ma mo aba mu mmu monkɔ so ara na monyɛ adwuma Nyame nhyira mo wo ne wa. Hmm obi adanseɛ na ɛnnɛ yi wɔno nso ɛredie no. Adanse turodoo wei ɛfiri aburokyire too ɛna ɔyɛɛ saa audio yi de ɛbrɛ yɛn. Akua yɛmmɔ mobile money numbers no ebiem. 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. 0599. 0599. 305. 305. 202. 202. 0599. 0599. 305. 305. 202. 202. 0599. 0599. 305. 305. 202. 202. Ɛdi ɛbɛba ɛyɛ Mary Akosua Adeh. Memobɔ din no bi anaa? Bobɔ din no bi na Eh, memobɔ din no bi ne nhyira wɔ mo. Okay. Millicent Osei Boama. Nyame nhyira wo. Nose and Beyond. Nyame nhyira wo. Wei nso ɛfiri yɛ sister baako ɔyɛ ɔwɔ aburokyire yɛfrɛ no Edna Asma. Edna. Asɛnde yɛ 511 cedis. Nyame nhyira wo Edna. Man Phones and Services. Nyame nhyira wo. God's Attitude Ventures. Awurade nyɛ wo yie. Daniel Apocha. Nyame mpagya wo Daniel. Rihanna 07 Enterprise. Nyame mpagya wo. Sampana Agnes. Awurade nyɛ wo yie. Isaac Robert Ehia. Awurade nyɛ wo yie. Adoma Ventures. Awurade nyɛ wo yie. Vida Sewa Jemfi Enterprise. Awurade nyɛ wo yie. Daniel sɛ Vida hɔ no ɔsɛnde 100 cedis. Daniel Owusu 83 Enterprise 100 cedis. Protocol Susu Enterprise. Awurade nyɛ wo yie. Saa nso ɛna Mickey's Maga Beauty Salon. Nyame nhyira wo. Brother Man Enterprise 100. Nyame nhyira wo. Rocky Enterprise 100. Nyame nhyira wo. Juliana Ejei. Nyame nhyira wo. Edike Unique Enterprise. Nyame nhyira wo. Saku Ventures. Nyame nhyira wo. Charity Esuluonu. Nyame nhyira wo. Emilia Adei. Nyame nhyira wo. Sylvia Baba Ochere. Nyame nhyira wo. Amponsa Marta 100. Nyame nhyira wo. Jeremy Nana Asamoah Asan. Nyame nhyira wo. Esther Dankwa. Nyame nhyira wo. Alamisi Musa. Nyame nhyira wo. Saa nso ɛna Omnisource Enterprise. Nyame nhyira wo. Daniel Afenu 100. Nyame nhyira wo. P. Emmanuel Link Ventures. Nyame nhyira wo. Olivia Asima. Nyame nhyira wo. Victoria Preku. Nyame nhyira wo. Abigail Fosuya. Nyame nhyira wo. Morrison Poku. Nyame nhyira wo. Yeboah Kwadwo. Nyame nhyira wo. Great is thy faithfulness. Nyame nhyira wo. Cecilia Ayensu. Nyame nhyira wo. Agome Agomega Dor Dora. Nyame nhyira wo. John Nkrumah Enterprise. Nyame nhyira wo. Felicia Edu. Nyame nhyira wo. Hannah Anaba. Nyame nhyira wo. Maimuna Seidu. Nyame nhyira wo. Sam Cedis Enterprise 100 cedis. Nyame nhyira wo. Ruben K. Ansa Enterprise. Awurade nyɛ wo yie. Radiatu Awurade Alhassan. ntena ne mu nhyira wo. Agnes Koko Okoye. Nyame favour ntɔ wo Portia so. Otu. Ɔsoro mmue kwan ma wo. Josephine Blay. Nhyira nka wo. Rebecca Oklo. Nyame mpagya wo. Okay, Matilda Otin. Awurade nyɛ wo yie. Bernice, Bernice Enterprise. Nyame nyɛ wo yie. Kofi B Ventures. Nyame nyɛ wo yie. Wei ɛyɛ Express Pay Over 517. Nyame nhyira wo. Okay, Florence Chumwa Kuma. Nyame nhyira wo. ST 89 Enterprise. Nyame nhyira wo. Randy Sowa. Nyame nhyira wo. Matilda Yeboah. Nyame nhyira wo. Helena Kusi 100 Nyame cedis. nhyira wo. Harvest Communications Nyame- Kwabenya 100 cedis. Nyame mmue kwan ma wo. Samratu Yakubu. Nyame mpagya wo. Lukman Adam. Nyame nyɛ wo yie. Veronica Owusu. Nyame mpagya wo. Da Kwame Ventures. Nyame nhyira wo. Gifty Yaboatima Nyame 100. nhyira wo. Okay, Elizabeth Mawusi Tete. Nyame nhyira wo. Ahimia Ama. Nyame nhyira wo. Hey, Edi wei deɛ King Gentility Ventures. Nyame nhyira wo. Vivian Frempong. Nyame nhyira wo. Ɛna wei nso ɛyɛ outside 157. Nyame nhyira wo. Okay, Jemfi Yaw. Nyame nhyira wo. Safua Anɔkye. Nyame nhyira wo. Akɔfa Mary 200. Nyame nhyira wo. Ansa Owusu. Nyame nhyira wo. Susanna Sewa. Nyame nhyira wo. Na menkɔ 0599 so mobɔ kakra. Na Nyame yɛ adom ne yɛte nkwa mu adwoada yɛba a na yɛasan abobɔ wɔn mu ɔmo aka no bi. Ɛberɛ no ɛyɛ awe yɛn. Okay, Mary Ajay 100. Nyame nhyira wo. Rosemond Ofosuata. Nyame nhyira wo. Emmanuel Appiah 100. Nyame nhyira wo. Gomez Josephine. Nyame nhyira wo. Yɛ sister no a na meka sɛ ɔpɛ sɛ wɔboa yɛn na nka organisation ne yɛ ɔmo ka sɛ emu ɛɛden no ɔsan de 580 Nyame cedis. nhyira wo Ɛyɛ papaapa. Joyce Labi. Okay. Na nka yɛbɛyɛ akora ne kidney no. Ɔbɛ sɛ Holy ɔbɛboa heart yɛn no. holy heart. Ɔde document send ɔmo sɛ ɛyɛ too complex, ɔmo ntumi nyɛ no. Okay, ɔno aboa yɛ 580. Nyame nhyira Okay, wo paa. Mary Ejay 100. Nyame nhyira wo. Juliana Eni Ejay. Nyame nhyira wo, Julie. Daniel Jima. Daniel Gyimah, Nyame nhyira wo. Lydia Asiedu, Nyame nhyira wo. Um, Blessing Asante Enterprise, Nyame mpagya wo. Yaayaa, Nyame mpagya wo. Um, Edis Ventures, 100 cedis. Awurade nyɛ wo yie. Um, Vego Holdings, Nyame mpagya wo. Um, Spring Light Enterprise, Nyame mpagya wo. Gertrude Agyewaa, Nyame mpagya wo. Francis Nyameke, Nyame mpagya wo. Uh, Naomi Teria, Ɔsoro nkae wo. Me, uh, Nana Ba um, Groceries Enterprise, 100 cedis. Anasco 27 Enterprise, Efia Amuakonwa, Okuya Rahel, Lansin Jantechi, eh, Amamatu Yusuf, Eric Opoku, eh, Billy Cash Enterprise, um, Kobina Amuako, 110 cedis. Yes. Comfort Nate Smith, Ruth Tete, Evelyn Asiedu 94 Enterprise. Awurade mbɔ ho ban. Bruce Boateng. Awurade mpagya wo. Top Star Hair Studio. Awurade mpagya wo. Charity eh, Akpenaba. Awurade nkae wo. Naomi Ako. Nyame nhwɛ wo so. Joyce Owusu. Nyame nkora wo. Kwesi Ade. Nyame mmɔ ho ban. Priscilla Ejay Walker. Ommie kwan fa mma wo. Joyce Yite. Awurade nhyira wo. Um, eh, obi ɔsɛnde wei yɛ Edusman Enterprise Edusman Enterprise 500 Ghana cedis. Edusman nea ɔsɛne Nyame nhyira wo. Vida Adoma 100. Nyame nhyira wo. Vera Vera Vera. Nyame nhyira wo. Okay. Faustina Ejarewa. Nyame nhyira wo. All right. And Joyce Asantewa. Nyame nhyira Joyce. Stevo 86 Ventures. Nyame nhyira wo Steven. Matthew Kumsen. Nyame nhyira wo Matthew. Juliana Asante. Nyame mpagya wo. Theresa Nyako. Ɔsoro nyɛ wo yie. Richard Angate, 100 cedis. Ethel Fuseini. Janet Konadu. Agnes Boateng. Joy Jemfua. Great Kwaku Asuma Enterprise. Ɛna Bills Enterprise 100. Mary Opong. Charity Owusu 200 cedis. Abena Yeboah. Gloria Fella Kem 101 cedi. Daniel Ade Mensah. Emmanuel. Patience Arthur. Dora Owusua. Cecilia Atobra. Osman Mustafa 100 cedis. Rose Abe, Abebuga 100 cedis. Bedma Vera. Kakraba Belinda. Yɛde besia na yɛatoa so yɛbrɛ no akasema edu akasema edu na yɛbrɛ no anya ayɛ bere nti yɛmfa nkakra nkakra nsosɔ so na Nyame yɛ adom adwoada yɛba. Pastor. Alright, yɛnkyɛ atiefo. Yɛn no case no, I think sɛ anapa na meka sɛ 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 Ghanafoɔ mɛma ayɛ scammers anaasɛ dɛ wɔma na ne scammers a wodwene ho a wonte aseɛ kyɛ sɛ but I think sɛ deɛ ɛha adwene yɛ akwalaa no a wɔyɛ ayare ama ne sika nyinaa ɛhye no ɛho ɛdu baabi a yɛ ana yɛ maa no yɛbɛsrɛ o mo mo ani na hɔ kakra o maa yɛ ɛsɛ akwalaa a wɔnyɛ no wode ne kɔma pope koro a ɔnyɛ eti bɛrima bi wɔ hɔ a nokwasɛm ne sɛ esu no nneɛma bi da adi but sɛbi yɛn da hɔ na ɔdɔ no efirɛ yɛn ni a yɛnhu no nti no yɛ ana ama ayɛ den but bɛrima no nso yɛbɛsɛ no baabi a ɔwɔ bi akora no yɛ ɔwɔ ba ɛnyɛ sɛbi ɔbaa no nko ara na ne ba nti sɛ akora no yare yare no mu ne ade ka adwuma yi kura wotumi yɛ container yi kura ama na ebi a nka obɛtumi saa bere ka womfii ka obɛtumi ayɛ yɛ biribi kakrakra nti yɛbɛsrɛ bɛrima no baabi a ɔwɔ bi a ɔmmɔ mmɔden na ɔmmra na ɔde sɛ biribi ɛni a ɔsɛ mmaa deɛ baako a ɔmo mpɛ yɛ saa na afrɛ na ka kyerɛ ɔbaa baako sɛ ɛnyɛ ɔyere no nko ayɛ sɛ wotwe wotwe mpɛ mu ɔden koraa yɛ aware a ne sɛ wɔ baabi a phone so kama ne te. Anaasɛ wohu akora no 3 months o na akora no kora nya 3 months sɛ akora no nya one year bɛrima ne nhu ne da ɛna wɔfiri fie no nso no ofiri fie tu akɔ no wo ma wɔn 2.4 one year ni 50 pesewa akora ma. So how do you want them to survive? Ah. How do you want them to survive? Na ko hu na akora ka ne ho. Na wode akora bɛka ne ho awi afei wagya hɔ ɛna wo ne nam. Sɛdeɛ osi mi ma ne so yi. Mɛsrɛ no mɛsrɛ no paa sɛ baabi a ɔwɔ biara ebia na ehu anaasɛ bia biribi na ama ɔmpɛ sɛ ɔbɛba koraa ɔmmɔ mmɔden na ɔmmra nipa de asɛm bi asia nipa na ɛka nanso sɛ yɛ atirimɔden na ɔpɛ sɛ ɔde bɔ abaayɛ a ɔnhwɛ ne ho yie mɛtu no fo paa ma ɔbɛtia ɔmmra ne yɛ nyinaa yɛne ne nsi nkonnwa yɛbɛtoa so dwo ada koraa yɛnya nwie koraa ɛwɔ sɛ yɛfrɛ no frɛ ne maame ne n'abusuafoɔ no bi yɛfrɛ wɔn mo dwo ada mu ɔmo nyinaa bɛm. Ɔmo koraa nneɛma bi wɔ ɔmo yɛ anyɛ me fɛ sɛ wɔkɔda ase wɔde ne bɛkyea mo. Nti anyɛ biaa no ɔɔkɔda ase no koraa no anka mienu bi ani n'akyi na mo ne no nkɔ. Mo wiei so so mo ba bɛma asɛ agya no asi hɔ. Wagyae no asi hɔ saa akora no so ɔse 3 months o ɛna wannum bio. Ɔmo saa nkɔla no so wanhwɛ ɔmo yie a ɔmo ho ka. Ɔmo nyini yie. Ae. Ɔmo ho ka konko mu aduane ɛsɛ sɛ woma no aduane a ahoɔden bɛyɛ dɛ ɛbɛba ne mu. Eti yareɛ no a ɔyare nyɛ ne papa na wafe no o papa no ɔtena ne nkyɛn sɛn. Ɛyɛ nnuane a ɛsɛ sɛ ɛkɔ ne wedeɛ mu na ɔnyini kama. Ɛno na ama da biara ɔyareyare saa no. Enti sɛ wannidi yie a, da biara saa na ɔbɛyɛ. Enti me, me, papa no, ɛsɛ sɛ yɛte ne nka. Adeɛ a ababaawa wei de ayɛ no nti a ɔde no refa saa kwan no so no, wohu sɛ Maako, ɔnye mo no, ɛhɔ na mepɛ sɛ yɛtie no no. Ɔnye mo no, woahu anigyeɛ a ɔde hyiaa no. Wohu sɛ girl no sɛ ɔhyiaa no na ɔrebɔ ne ho ban o, but ɔhyɛɛ da ka kyerɛɛ no sɛ, oh, menyinsɛn no, Me mayɛ aseɛ me ya na aduru me nyinsɛn no asɛe ɔna ɔnyem na ɔhyɛ da yɛ ne saa oh ɔse esu ɛne awerɛhoɔ ne dwa wɔtwaeɛ no na ɔse ah daabi ɛneɛ bɛrima wei deɛ me ne ne nyem a mennya haw ɛna obie mu too hɔ obie kwan no mu ato hɔ sɛ Onua, m'asɛm kakra mɛka afa ɛyɛ case no sɛ me deɛ da biara no metena ase a meka sɛ sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wontumi nhwɛ ba a nkɔ nkɔdi ɔbaa ma ne nkɔ nkɔnyem na ɔnkɔ nkɔwo. Sɛ wontumi nhwɛ ɛba no anaasɛ wonso ɛba hwɛ no wonyɛ ready for child no ɛne ɔbaa no nkɔ nkɔda ɛma ne nkɔ nkɔwo ɛma ne nkɔ nkɔwo na wontam wo dua mfa nto wo kɔn ho mfa nkyi te sɛ ama ɔbaa n'ani atetɛ paa ama n'ani atetɛ sɛ walɔse trust ɛwɔ wo mu ɛsɛ no menyɛ sure sɛ wosan ba bio koraa na ɔbɛsan agye wo sɛ okunu a anaasɛ mpena a wɔne wo na ɛte. Ɛn, nti wowu a, na wahwɛ wo ba. Wowu a, hwɛ wo ba oo, hwɛ wo ba na wo ba no, ɔno ne wo daakye. Ɔno ne w'agyapadeɛ, w'adeɛ nyinaa. Sisi a sɛdeɛ wɔka sɛ ɛɛ ne bɛ ne papa bɛrima yi kora wɔnim deɛ yɛ akora ne si teɛ, sɛ ɔyɛ kɔkɔɔ sɛ ɔyɛ tuntum, wɔn nni mu. Wonnim, woammɛhwɛ na daakye wobɛyɛ yie, edu na wɔrɛ sɛ ɔbɛtutu ntoma ne kente ahodoɔ abɛtɔ deɛ firafira wo, na ne step eh, father korɔ bɛhwɛ no koraa mpo no, ɔnnya pin koraa wɔ awareɛ no mu a, na neɛ eh, mfasoɔ no so ne dɛn? Mfasoɔ wɔ so ne dɛn nti aberanteɛ bra ne bɛhwɛ wo bɛɛ bra ne bɛhwɛ wo ba na wonim sɛ wontumi ɛnwo anaasɛ wonyɛ ready sɛ wobɛhwɛ ɛba a Anka ɛneɛ woankɔ ankɔwo, anka woankɔ ankɔdi ama woankɔ ankɔwo. Nti bra na bɛhwɛ wo ba. Mede wo bɛsia na asɛm kakra mɛka fa ɛyɛ wei no ho sɛ abɔfra yi deɛ atiefoɔ a yɛhwɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ yɛn nyinaa yɛmmoa bi na ɛyɛ abɔfra ne ho nsɔ no na wei deɛ ɛyɛ asɛm yɛ a yɛse ɛbɛwuo ɛyɛ ase ɛnawuo ɛyɛ ampa nso sɛ ɔba bɛwuo deɛ nkasa bio wo papa anaasɛ wo maame Awu. Na bɛwuo deɛ ɛya paa. Ɛya. Ɔdɔfoɔ, me din ara ne Queen Blaines. Wobɛtumi afrɛ me Queen anaasɛ Blaines. Ɛmu biara no mɛgye so de ama woɔ. Na mesrɛ wo sɛ like, share, subscribe na comment nso fa ma me. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete. days and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So, why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.